Ayen wale kwasia. So onim na wale kwasia obele. Kwasia de onya. Den wo de kire no. Ye be wo maame so fefefe ma be enipa ai osika wa enipa o maame ne ba ye na ye mensu se mema besu mu se kokota chi ayi nkwanta bi se wo yi ni dodomu a yi ni dodomu za atizo nya type we bi anga we shanka samado yo wo ma aduma samado yo man ko bi betoa ne ho ko yo ba bi wo yo de a wo ba aduma na ha o da bi ande sa u bi so na ha me se we samado yo ma yetimi tukwan akoba ko bi betoa no akowale na sa de na ba na we wo etu gwan me ton me de ba ko de amane na o de ba ko na ba na nyina de aye de nyame ngichiri nyina awre na afi esua de wo mse nyina ntu yamfo maka se awade e pre nipa na awale ne so yamfa nko heaven etimpacho yenwale kwasea ye ne kwasea twempra da bia me ka obi busam za de ntini yenwale ne mpra de obetunu na twe woni obi antwempra hu so ye kwasea nti mpra twe hu so ye kwasea ye twe ye ho yenwale no da meka bema asem to a woni sympathy wonde ode to wo se bon ho so but de to no no de obese o console no unya hunu pe wonye warefo dwanentem bema net won surprise one day da dwanentem bema net wo mo wabaso da so wadi waduane awie anan pamumpo no wada ga baby ekoyie wato na nikura hu panty bi se pan type do sha na miwu bema wontimi nka sa asem ne bi da dwanentem no wadi de kra so ne ye gba afode a wo san age obai kwagu jai munsem no de akire ya kwa 21st kan kise menganjo sese yare pa de atumika bra na kache wo boawo na afi watimatu ase yade no so yade ye sciatica yade eya na eso sisi oto ase na etwetwe ntini na wo ko wa nantu no epacho eya ahoche ne obere pa so watimatu ase ya 21st clinic ye bo na baso 21st clinic no wo ye aduma pa
ye bona baso papa number is 0249311311 0249311311 3 eco capsules se men ganjira se ekoko aduru pa de o pay 3 eco capsules no but you 2 koko na koko tima abema ye mroko sine no ayo no wagem ya na ya yo so nya namu yade nye sa koko tima abema ye mre sa ehiem na abobo se akokono no ayemre obozo oba na muna na oda ho mbacho ehiem we se timi hiem ejina mu ahoden so eno de ewura mu ejina mu ye ma ne hiem kura ejina mu ne ye hunu se yes obi ba kwan ne so utimi ye ne saade ya mpacho ye koko adu na abeno no mbi na ye saade ama ho mpacho ya na uja wona ya wo bre constipation ye matim mpacho ni nyina se wo ba koko adu onum tire ni bia ebeko na ma ne 0546107107 0546107107 ye kwa kwa enu etwosompa achade o sompa achade sompa achade no sompa achade afie de nkunkunafo ne ya mobo because ya chepa nanso ye di adofo di etiefo di se adoye omo ye ni mu nhira ene mfasode a ebantunya bosope na nipa nyina di medike so mba chade ne sese aya age nkwan ene age nkofo fi omama ne obi apaduma wonya obasom de pa chade ne bia bonse ne nsaka wobi onya wo obabia na anu yada na omudi adanse na ese buru so last ye twa mu fa wo mu ne bra fa oti tomantos ne bra fa wanwa ne bra me pa cho ne nkonko ye ne mpa na yemfa hunu maame akunafo no mobo yemfa nsevu videos no na enyanka ne so ni di o se ne last year yitim ye no Kumasi Sports Stadium kakraka ma nyankan edidi fili hunu so omonzo so wadofo no afisa na ye no ma me mpacho afi mu nyina awrade akora wo hwe nim guase bi e ba yanke de okotuma ma ne ye bi ni nyina mu awrade yi ufinu ye wado ye no etafi yesu be ye bi na awrade nhira nya ochefa me mpacho number obetima fresa o ye wudi esika wo so do de ye mu na pe location ade ade a me mpacho number papa obetima fre number na mde betu je 0598559802 0598559802 unya frene sa me pacho edi abeba wo send this kana Talawan Media or Blessed Foster in Talawan Media ba ye no Blessed Foster ba ye no na we no won say adwuma wura na so na ni keke said ade we ekum na ni kum ho na eso ne boninti no ya na ompekura se sika no befa ba bibia nti eduru wo so a wo ye ma ne ye fedodo edimi ba Talawan Media Blessed Foster no pia to so kodo wo family nie 50 cedi 10 cedi 1 cedi about 500 million 50 million wa ho odina awrade be hira wo awrade be hira because kan Psalms 41 no kam was in share no hu moboni mo awrade be kan yare da hu awrade be je no etimbato tumirika na ye ne awon so betimi na awrade hira enye wo chefa pa ye twen sompa chede no esofo wrakose memo amane eti awanka nkira wo se wo pa wo chawsere wani die kwan so ye kurase doctor wona wo so don se kadan na chese kurase doctor nurse wonso yiwuti wose wo de yare be na yare mi musa wosa na bra no no mfa bibiduro nturase nyame nipa na ni se huna de kwa achi no wote bibiduro desa kire wo se ene wutu yade na se kura ne ye honhom so de na ni di achi no opam no de se enti na wo so okosofo wrakon no okohwe sofo wrakon wo bo adwuma pa number ne 0248 6722271 0248 6722271 ofres of wrakon obeje so na watimi akwanim women of faith ohinini adazoa women of faith dwumade na ekoso afiwe de no ye boawura KNUST akodi dwuma no amana ya akono pa me pacho second anniversary no na ekoso no second annual anniversary na ekoso ye besere mo pa munko bisade mo ye ba akono ma na ye fe ne saa na ye wi nso so amano ayefe pa me pacho edano ye on the 8th November on the 8th November na dwumade no ebekoso di November ebe ya on the 8th, which is 2 weeks ahead na se dwumade no koso pa edifa ho hiem na nso so timi ko na kotachi maniema enye kama pa na ohinini adazo a ministry wo bo adwuma be pagani sa manyame ayi nyame na nsenchene ayi nyame madia venu no KNUST business school unya duru ha
ɛhɔ na dwumadie no ɛkɔ so pa yɛnhyia na nneɛma wobɛba na wɔ fama kamene ato so hɔ na ma chalk one side saa ɛsɛ no me side attraction me side attraction wani na so fa baby wobɛba na mtɛ no say hey wo fa baby ye kwa koye ni ani ma na ye kɔ Apostle Dr. Emegashi Dr. Emegashi se men kan kyerɛ sɛ wono ye wo no mofrase na okura haban nipa nte ase ki ebie ne nsema yi ato akone na odi hunufuo bi kan sɛ no wona ade ban nti ye nkɔhwehwɛ ye kɔhwehwem sɛ ye ka kyerɛ Samson sɛ yi wan kaniti no wonso ye ka kyerɛ sɛ obɛyɛ haban duro ni nti ye ma bambɔ ne munye duro na obi anye sɛ de monyam na mfiri ne nsɛm ne sɛ nti abusua de ne sie kora no ana ye hyira no na Magashi adwuma wo buro no HIV nyina Magashi na esa nti tumde ka fa kɔ na kache na so sa ACD ne yade be biem ɛna memmo ne din ameka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ Dr. Apostle Emegashi ho no obi akru unzukobi na kwadi ayalewe adwumakuo bi so mo pe security o security na adwumakuo no 21st clinic no o pe security o sa hospital no o pe security on security foi matuadi o beba so mpa fie he ya 21st clinic hwa adabraka he ya na waba na afi onzo so de o krata abeto some security makwadere mu ba bia na me yebi mechi akromfo nan ba ko me bie nafo no ho ba ko so mete ne nsa so ba ko so me de koma police ye hwewe num nyina na ye hunu se o ye collect utimechi te won sa de a na se wakoko wani mpa na se ye fa wan tituminika bra na so benya adwuma ye na fie efu ni di na asomdie mra fie ene na oyiri hwihwiri na ka kire ne se o fa da wo ma mani adwuma o meko na esole waka na nyame obehwe radio kwa ho ba bi se o ye security enye hu enti mpacho bra vim be ye wode na nyame nhira anya o chefa 21st clinic heya 21st clinic for no o maka o hu biem o se memmo amane se widows ye maame no makunafo yi enyanka nkorai o mo ye biem o mo ye biem free screening no o mo ye biem ye maame no ma mo ye nyanka no akunafo no eni nyanka no mpacho mo mra 1st November yada 1st November yara omo branch biara omo se yanka nkyerɛ se enkran die o se sunyane die o se tachima die o se kuma ba bia nim so branch wo bia me pacho 1st of November no September sorry 1st September rather November yes Saturday ebesi Saturday 1st November ebesi Saturday mpacho na watimi akọ na omotimi aboa wo September de atwam tuka se otwa na se next year nti November we no eda edikan no epacho besi memene da ko branch bia 21st clinic no momo na free screening no enkoso kama ye de boa wo nti wonso koy na kwaje wo de no VG studio se men ganto the camera ni efe yo mo video ni efe yo mo depth of field ni besu on the video no background no wanim na ye sharp ni abre chire no na so wonso mo na ye duma pa no mo boni sa no fa number yi frɛ wedding no mbetwa birthday no abedin to no mutwa ni nyina de ama 0574 715 778 0574 715 778 ofro mo mbeje so wotimi akọ anim the luckiest men kan jiro se unsu dibi rafo no lottery no unsu dibi eno ansa wo dial *712# now what choose option 1 to buy ticket for yourself, option 2 to buy for others. So no answer with the other darling sa now if you follow process no better as yes we do 200 million 500 million 700 million that's all kwa nim loss in beverages semen kan tro se e de na wo pe me pa tro loss in se ensa ana eduro papa loss no ma delay mine no ma loss in heba so no fan number na frɛ ginjiremu kase o de be ma no ye chen me die so 0248 619999 0248619999 bia de no ane krobo bia de no ane krobo etim fifre dia we aye say ya yemfanto si samlo mu hwie o mu de maje ma anom ene Friday ntingo mu hwie na ngo mabɔ maje from Senada TV no so no ye nyina ye cha anom na fi Friday ye de akekere ye ho re etim fifre sa wo boa uni fie do wodwa menko ho wa nyina unim waso adwebo unim ne wi ase kɔ wonimu left and right no crab for ne se bobo bi na buronya yi ho be di no go buronya dura no na nkofo pew difference na ye orders na ne mangoto temfama na buronya ne aso awie 2 months pepepe ya ye buronya ne ye di awie na ate ne suze nwan nyame nhyira obi ano nye obi akase asem kase asi
asema ba asema si asema ba wo sisi prisie obi sisi wa yes sisi ni bi sasaburu nsam kura ne bawu usu wo sika chen me a menzo so ahia me chen wo di asem na se me ko ho nyame a na man ko ho e mpanifo kasa bebuo kase aha wan ko kura nke mfa mpa usu ba wo ko na ase nyame an still a suspect wo fra dwumadie ni bi ye be ko akoyanim yanim an ye kom na samwa we na wode na bantem ne ye ko ye ko akoyanim yanim an ye ko asem bi asi asem bi aba asem bi asi asem bi aba asem bi asi asem bi aba kwagu asem kasi aba nyina ehwo anu yi aba kwagu na anu ya da na panyini bi ni medi ngomo no ose Ghana dan han o za ban ne ye mrade to ho na airtime iko kwa ama no ne na akoduru ne unya adwuma ne ubenya dan ubinya adwuma ne yenya ntua nka bo ubenya dan because bosome so a adwuma ni mu no ene ye ha ate na afi wa ye free na wanya asomdie ba ye kura atimu de unkura 2 years obi a obakuro mu bebo bra unya nya adwuma no ba to betuma tena kuro ma oni aka che okura 2 years de ko handa kwakuni ye twa nipa nsuru mu kura ne se papa ni si fie ni 30 years ni sa am na cement ye 1 cedi enso na da bi otumi ga cement bu ayede aban to cement mo no wo si no ton 1 cedi si ya wode ama han ate ne ka nyina wie no sila no no so tum ndi ni fie na wotimo moye nipa nan na moko toilet ba akọ ne ye ka bo na kire wa kwaku se be film because isi bantama because isi ahonjo because isi amakomunti no fie no masini mretenten no sila no mo bobo kasa de ozanhye ye ba ho and no timi ha dan 2 years dan ya han 2 years no kwaku ehun skatim go yehye bi wo okudase 2 years pe na aso hwedem na ekọ o ha ubi nso so wo ho na wo ka se fie wurafo no omonte wo badwene ho anan so aya asem foforo kwaku no ho nkomo na aban na bekasa yentie ni aban ne kae ni yenwura mu ni nkomo ye na ne mankoto timfamai edan han ho nsensem. Let's go. When we come back, you will know, you will respond. My name is Courage Cornelius Sono, Assistant Chief Executive Officer for the Regional Rent Control Office, Western Region, Sekondi Takoradi. Okay. Today, I want to share with us yet another important section under the Rent Act 1963, Act 220, Section 25. Do you know that as a landlord, do you know that as an agent, do you know that as a tenant, you can be imprisoned up to 6 months? Do you know that you can be fined? Do you know that you can be fined and imprisoned if you take more than the 6 months required rent advance? Do you know that if you are acting as an agent and you take more than 5% of 1 year's rent, you can be imprisoned? Do you know that if you should engage with a fake tenancy agreement just to get around the laws, you can as well be imprisoned? Do you know that if you refuse to give required information to the Rent Control Office or break any other part of the Rent Act, you can be imprisoned to up to 6 months, be fined, or be imprisoned and fined? Please, the Rent Act and the Rent Control Department is there to represent the interest of the landlord and the tenant. Please, let's comply with the act to avoid the fury of the law. Thank you so much. So after listening to Mr. Courage, thank you, Mr. Courage, for the response from the Rent Control. But after speaking and how you have started speaking about it, we want the laws to work. Mr. Courage and the Rent Control Department, the Ministry of Works and Housing, we want the laws to work. So now, as a tenant, when you are going for a room, don't let any agent take 10% from you. If any agents try to take any 10% from you, report that agent and let him or she be arrested. If you are so generous and you want to pay the 10%, fine. If you have the money enough to pay the 10%, fine. Or if you have the money enough to pay the 7% or bargain for 7% and you can pay, fine. But it is 5%. And also report any landlord who tries to take more than 2 years from you. Yes, they build their room, they build the house. I always say they build the room, they have the house. But that doesn't mean they should be pricing or giving out for 2 years and above. How are we going to manage to rent an apartment? How is the ordinary Ghanaian going to get 20,000 and above
to rent for 2 years. Just imagine how much is our minimum wage. That is why we are pleading with these landlords. We are not against you pricing your rooms. No, we are just against how you now price your rooms. How you now price a single room for 700, 800, 600, 500. How can a single room be going for 600, 700 Ghana cedis? And they are saying we are taking 2 years. How? That's unfair. That is unfair, and that is greedy. We say we are Christians, we are Muslims, but look at how we are treating our own fellow citizens because we have built a room, a house. Some of these landlords are good. Very okay, ni awo kan nyina tia wa yese yenim se e wo mra mu se unko han obi dan e ma nipa nka so wo je wa boro wan yi ade unim sa emra ndi so mo hye ne kana se ego han dan se wo na wo pe na so wo ska be han sa ade ba ho nso bi akura 6 months bi akura 3 months bi akura wan yi ade wo se menye wo so be report sa nipa no aban ne mra ne ni bedi e red control for aban ne mra ene ni bedi said ye fata because yenye nhye se obi behind aka chenze mfie mienu ana mfie miensa na mede meje no dabi yenye ne saa wo Ghana ha hwan kura ne nim saa mra yi ebiem agent for no mudi yanim no me pa cho yese yenka nkire o ma atias yese se wo ko handa na agent bi ani ho kwan so je utra 5% to mo ye 10% o mo yese no mo de ji skadi no eni kwan se duru ho wo yesa report no emra ne ni bedi ni nyonyo no mu amuti fie ma afiduru ya ho anso fie wura ba matum ne peso we da so prompto e wo veru ye hedan na kura ne bo no moje a emra ne timi ne di enti no so utimi de kɔ ensem o ensem ne yaburo so animire se fie wura fo na so nso moma no o me na so mbo afu fie wura fo mbo afu unya botre wate na mudi kan yanza na musi die mva doto na kwa na afi emwa ye nyina no matter ba bi wasi fie akoduru bia na e postu ba obekwa kwade obi fie dia ye hye kama favor ye nyina na afi yakon akwa enim kwakuwe ni mmra abegu kwan so ayese ye enforce ukra 6 months na pedan ya wura fie na dan da o se ye de ma so catch us say osika na enso nuru wan ye do mfa ma report no se fie wura na ban ne de wuti obi dem na opeso ntu impromptu asitumatua osika ma undi tune ya abra wunya ba bi nko han dan aban ne mra se e wo ho saa ye ntonkune na yen na ya yejeje ni emam afue de mama abre so omani abre o ma yenfo so bra no fa ne ko se wo 2 urgent o ma 3 months so o ma emra ne ka o ma 3 months duru na unwie o ma 2 months unwie 1 month ansa na be si asi etinya force so oteden ma ne aka jose 2 sare ye ho prem no omudi nsemu no aban ne mra se ye nkan jose basa fa ne ko se red control na omo hwe no mdoto ne ma sare ye se fata emrantie bi so di video bi aba utimi so omodan ka no mu hu na mane pa yemfo omo so di yaningum na afi nkomo ewom no o panyini mfa yenum na afi yenyina yenkonko ye ne manimre yenkom na tisia of the Rent Act, you can be imprisoned to up to 6 months, be fined, or be imprisoned and fined. Please. Yo, please. Yeah, other video. And the other video na me fatum ni yanko na wahwehwe. I hope you can read this. It is the law. It's in the rent book. Yes. Libri sempa cause ye voka or rent home. Yetimi mbobra. Kakra menye bia na wasa me de ko han dan. 1 year. We public notice. My year ye ho ayi nyina. Enimra ni mo. Enimra ni. Wa unim na unim. Sisi aya be by force. Be chom e de ma ko police station. Be chum say. They do ko police station. Aye. Because 6 months and 3 months. Price na mu jini po de pese be ka. Price ni po de bufu sem. Now for the imagine if I tell me how 500 1 year pa kan yan kasa. 1 month to 6 months. I was all hand dan ya yetimi de ma. Me han 3 months, me han 6 months yetimi de ma. 2 years. No was out was simple. Are ya mbobra. Do ni bi kura to Mr. TBB. Patra mo. Okay. The law says
nti ne mmara ne kan na guso ne yede ama no room for 1 to 6 months opa also on certificate saa mom de mam 3 years ne ade ne da bi wona wo sika office on ho so wo be ne saa sade ye tete bi mu no a no aye ne saa but nipa de bi kura fe no abakuro ma ebesu aduma no kura fa na foforo kura na yenya nguru de de be ma no ena abusun pe kakra man so mfanya ba bi na no mfanya akosi se wo so ba ya atmeji 2 years ne ya mfa no ye fa no se ska ogota no he no abe stranded intinese mbrase se wo kuru man ti wa wo fia wutie me ena wo asem bia betuma busa ne ena wo nkomo bia betuma di wo fira no mahuzu wa muna pa because what they do the same to what they do what it to say those gina okon so no dey we dey what we dey se woni ma sole waka okoso no man so ma be report ma ye emra we da hoda da red control force so ne no mo bi kan kwaku emra we da hoda da so da yesisi nipa office wo no motia ntinsi abonten hwe hawa ekoso tete office saa da bi wo se mutimi ko rounds mu check fie mu mutimi organize ko se let timi ko da abonten na ya kire se bia Sunday we ye be hia fie we mu nyina obetie mu nkomo kakra da bia ya tete office kwaku ye ni nkomo and red control ni bi efre ya me pepa nanka ho questions nyina no wayi ya no de amaye nanka dwumadie no aye de kwaku fa futu ma ya kwaku yenche tiefo ni ahwefo mu re enua ba vera ye se wo ba na mse minim vera be bia wo bia no everybody mse wo ba vera shito be bia wo bia ye chia wo agwaku ansama ekeka nyina na no na me kan ho asem nra nra sa dan ho asem ye be start program na me kan ho asem se jata mesh e wo dan ha sa 3 months ne ho no ni nyina ye asumdwe a ese tenant ne ifie wura no ne ade ye nyina yenya yente ho ase makasa Ghana mra no wa na de wo ma mra na ye adwuma no ena ho aye den ya de ye kan me we enya me de we aban waka sa asem we na wo kan asem bi red control for nim sa asem we da ho hwe wo ko offices baby a emra no wo ko police station emra ye de chinipa wo ho emra ye de detain nipa wo search e wo ho but nyame ampata wo ko hia police ni bi a no de yawudie bi a woni fie no no de nani bra be hwe wo so obi timi ka jo se wo ya me do batum abere wonya judge udun wa gronzo de obatum sa enti de ekoso ni ade yawo kwaku me we no enhye da nya me desa aban de waka we aye kan nyina no waka na hwan na ebe ma na ye adwuma eno de ekoso nyina no obitimi kwotena dem efewura nim se nsuo to eba dem opa wonim pefe se ba ho wonimo nanso wagye sika because wonim say wona no ma bia hia wa opa ba bi di utrato wagye sika obi kwotira obi fie nsuo ba ho efie ho nko yie wono ankasa de ne sika asiesie fie no amadaache bia wotufiri wa wo fie ra no na edai ebe benefit but if you rise one day wo hu mankase excuse me mankase be yesa na bonefu semwe wo ya na de ni wanya wankasa ofie no wantimi ansi nsuo na anokwan obi kwotena dem seal ni wo ukohia fie ra bia landlord bia wo babo seal wo ba kobo na ma no de koli but on for one person and so that because now then landlords na ebi trimodern pa ebi trimodern e kwan yo mo de tenant ni bi fa so no anu odin emra me na da sam na we minim tenant bi odi fere court a ye bu afere ne fo but eneno court sem ni police station sem no ye nya nkrofo yo mo ama ho ye hu yeah it is obi wo ni sika police station wo kokora wusuro fia court nko honye hu court honye hu na won wi aba ko hia judge bi asam no ni mpefe se bebia ode fa no eza nko obo ano bebia wode ba ko nwa afa nyame ampata yeso wa hu kasa jamani pa bebre ntimi nko court ni pa bebre ntimi nko police station ko ye case because wo ko no emfa abana shemra wo nse kasa mama eti da ho ono na aka wo yeah na hwan na ebe mana ye adwuma okay
so almost one more year or more time was out yank ye. About boy if you're rough one, where you can just sub in prejudice. If you're rough one, they say yana woman, about woman, I'm what tenant so. Kogunano ya dunga, nurse if we be school, Sebastian Mamako Kurumana Mako Hidine, Mountain School Mobium. 6 months and omunya bi kire han 1 year dia akura no so wi a se be ka kwa no de de mabo so be akura no wakofa mpana bi no akwanya sa kwaku sa no ma we nyina wo ho ade na Ghana fo mpani fo na mekan aba wote so de aba wo nyame mpata aba we wote so kope aba foforo beba no oba betu sa no ma we nyina atu agu because ope vote ye problem o Ghana no na nka mama ba ye na ibi o de ba ye hwe na bua nipa ye te o man ni mu a ka ba foforo beba no na ka ya to aso we so master te ye de ama ye ho kire no kwaku me see real control ukọ ho a edu mebi ni edi obi asem a nipa ni sia na o steps na odi sun anu a me ka sa asem we say ukọ real control tenant ne landlords nya case a most of them ye dima a favorable because tenant no sabe wona de hian wo mo obra Ghana so de ne won si fi a won to ka wo mo obra ahye ni padwi mu sa enso obi sabe mpraduasa won si fi so abobra won no ankasa sabe na brabo a wo bo abrabo nyina na ye fi o ye ka so obi abobra enya ni nyina na ye fi obi abobra so wagimi okay obi asifi oni nyansa ba kokora okay obi da kam wagimi enkura kura ntwam enkura ko suku ana ma pon no zebra cross wo begina ma enkura na twam no hwim wagimi munyina ma ko munkumu nyama e ko munkumu ya na mane mo na abrabo ye wan kasa no ni padua wodi asi wo se sa nipa wo yi se woni woni ya kan asem we kura na yenye yi ye ntwen ne mane mra so sa nipa na bia na onsi dan wa brede no sa ene ne de kasa okay but most of them no ya uko baby Ghana ha office baby na se woni sikani nya asem a ade sikani ni didi hiani no enkoye yaw akwaku ubetwu mu tan wo hiani no ubedi fo ene aza agro agye mako ha uko ya himfie ni bi mu a ohiani ani sikani twemanso asase ho a kwaku edume bia ugya na wuti asem ni bia na wutiti ho ade na mpanifo mu kan asem ya mu die ka simple na nso ya buntancha it is no ma we ya kekani ame no ha enye me nwanwa enye me de because emra na yaka ya ti kromo na yesese okobe obi a ye ndua sika e police station ye musa ma yan fa phone line and fa tum se when na nansen ya na ekoya ni mu nipa bi anya asem okoyo wonya ni free nanso ne bone na katua na yesa ke ya che no na emra ni di ya ka cho se ko wacha ba report ho ko pem time asem no se se de kokko to de akokko ye se kan fie ni akan fie anso ne empadifo timbetra TV station o mo se aka chem so obi a bebe wo bi a enu kwa se otua so de bia yetua de bia mo taseje the same thing ba ko do wa ko jina kona so se ope bibi kaka na fafa ma ubetua wan tia unipa nso odam mu anu ukoka che wan mama wotenkan ukobo ho amane enne re contract sama abai sebe koyi a yene yankrofo no mugu office wo no ena abanfa na ninhwe no nkasa nkyere wo mu yi ena ko baabi ni nipa na de a wo ye no se wo ya de papa se de wo ye no wo ya de papa se de video na fa kotwa yesu na ya de papa ena de wo pe so ya bone de na wo yi de a na ye jefu nsam because when him say wo ko report no okay now your papa wo di asampa ko ni mante anything we na aba no abamra ne den ko de aba o nipa ne e wo man mu kwaku e me se Ghana ye ne ka hu bi na Ghana ye ti mu odin dodo na ne wa koka ko bia anya fo doso mu bia ne kro ne nkoso okay de bi obi esi apene Ghana ha sikafo e kakra bi anya fo ya ye te ye nya duane ni ye ye di sika che botom ye nya djuma nye ye doso ye so ne ya sem ye mfa ho pa iti de ye kan onu fiera ne wasi ne fie de wo kan nipa ne si fie to cement dadada enne wo de nebo na wo ban ha de wo de na wei wo mu nyina so so no magogu aso dem so me aso pani o gogo no kra timi ka to say ya tutu cement ya tutu cement dan ya wusi ne 80 wusi ya tutu cement bem
Ugra na na si no abeto. Ene nsuo tutoyi. Ya gi tenant bi sika bum. Enso nsuo to a wogina tenten. Oh kwagu. Ngomo Nsuo to a wogina tenten. Na no madafu bi ne dem no nsuo susuan na owo namu. Kwagu ani awie ka. Ah menka. Ode menka because okay, nyame dia na. Nyame dia. Okay. Na owo namu. Wasi wakunu wasi owo bi ama house. Oh, bra me ntimi nka sanjo besen kwowe. Ye koya o kire ben. Susuan ne ode na be wura de no. Efiwura wano no tesoro. Enti sanjo ne bi nka no. Eti wotanante wa anwene ho ba waju sika bum. Okwa asole nso. Kwa wa bottle ban. Wa nko bi no na wo kasa. Aso mo nsam. Ya bonum se ya. Na se wa pagya ne nsai. Na ni duku ya se etu atofom. Ade bi odi ye tenant bia ofi obi anye. Kwa ku ye be sere. Re control for hon ye be kasa afiri. O matie we nye ne ye ka. Okay. De aba na omo ka ban na e ka. Emmom sa de no. Ye nhwe ne yie. Na sebe tenant ne afie wurafo no. Ye nya baako. Na sebe prejudice ame makam se usifie. Na ufi se onfa bi ma han a. Toto wa de mu da hakaka no abeda. Obi amfo so. Ne mo de be ba ma han da sa mra we. Ye nya ne sa. Ye sole a. Ye dimika kiki ko abrochi mem. Ye ko Africa Libya no ne ade ade. Gaddafi Muhammad Gaddafi wo sisi da bebregu ho. Egu ho. Na afre me si ye mpanimfo so aban so kasa asemu ya. Me so me tro challenge ma aban se. Wo mu nhwehwe dan si. Okay. Asase wo Ghana ha bebre. Ye nhwehwe dan si. Na sa the word affordable no. Wo mu ncheji din no. Na affordable no. Asikafo na besa kofa. Okay. No mu bede dan quarters. No mu tete so. No obi wo ho a ni sika o de be hand no. Kwaku obobo anu a ko betumi de quarters ni bi o. Kwaku na obi nto proto da obotu adanka 200 million. 200 million. Edi enko. Me was ni kurum proto 50 million. Edi kwaku mesi wotimi ko obi se ewo mu sei wose bosome bia ewo mu 15 million. Old currency. Edi enko. Woni tia sika de ko 200 million no na wafa. Asa na de ku bi kwanse wa appreciate de wa yo. Sika na woje ye no. Wo de koye bibia ma aboa no. Na so wo sika no enam so no na sifie. Na wo ya yintu o sisi wo no. On say appreciate you say time no so ya woni bi kwa no on consider say na fi you no matugu abonten na wada pa daddy na wo majeja na mu sun da why ya ni free ade me krom go so omo ha dan wo ye fie nyina ene omo je omo dan ka 50 cedi ade na ko so Ghana ha suatra kwa ku suatra obi asiri fi ampa ye ni so abobere fie no dia nanso sabi ni panti edrume bi a ye manu mo matu kwa no ye musasa wodan no wasi ne ano wodi kosi Germany ana America no mo kotrem wo mo so kwa mpanifo bi asisi ana mo kuta adwenpa ya ma oba ni bi no te wo ana wanya sika ensesa de braw yo ye de mo so me ma ne ye ma ye de mo se ye de kwa Ghana ya ka we me se offices ne ma ne nya adwuma wo ba kone sikani na duru ho no akotua sika wasam bia obeka bia ya out say ye dan ya wo ha ya adwuma de obi be kwa me apam ne sa no akaba na ebenya omuntu me say bibiansi e step by step re control for be ya sa de on be discipline ogwa hiti na de wa bi o metu so kra o metu na papa mama hiti wo de wo so e be free ho ye say obi yes am ye nche no wo ne wan say wo ko gina police police station anasa wodi wo fie wura wo be ye dan eno ne sese mpanifo no na mo yan hihye se light be untua ya yetimi mo mfiri office be hwefie bia se untua ne abedwam ti ade na mo yan hihye ma ya muti mo mfiri office so mafie bia ma hwe ne mo fam metu anu abebo mi prum kwankwanka opie akrache watna ha che otina ha di sei o ha dan ne sei ne wa hunu ane nyam na mba ho na mo mo de mra na na se men sole mfa ne mra na yentimi nyeri o Ghana mo ono na che ne bill asisi semti ne ma ne wo fa asefo gudam bodom wo so ko adwuma na adwo na waba wo beba na prepared na sa ene fiewura ni bi we fiewurafo ni bebre be se nipa 5 no amo mu meter ba ko de bia ntokwa minim sofu bi odi ni fia ya asole
and odi bi ma han enti asole me ba ho bebrebe ye ko flashing so no otua 2 points 2 points and at tenant at one oyere 2 points oba be kan 3 points and oni me but sole ma bebrebe na 2 points for the check adum boni ade edu awo ya ho wa kwa hu zade amiye e ya adumfi obi abe ha me dan e boka na emu mesi nsu a oyisuo no otua 1 point na yere kan ho 2 ne ba kan ho 3 wate ase wo de wo ne wukunu ne wo ba e de asole mai nyina be kan ho enso no otua 3 point wa he da yi woni ne kunu ne man ko wa ja asole ne de asen kan ho what happen ni anya prepared na ba ya ni pe boni landlord nya na wo che because who dey on landlord for beble wa credit meter na na bo ho no obi antua bi da se de wa go busa se de munim nyame nya sa na onim mo busa ya se metu se de munim nyame te nya sa na onim ti o adwemfi wo nipa tirim too much ba kuna ya kan so no utu momone fo na atu akura so fo we ne ye ka de fa akura de na akura de so ma me fa nko tenants nso ebi hu ahomete wadaro ma wo ba na nkura na wade se wo pese ofie wura so mera ya dia ba wo pese ofie wura pe wasam so gya won so ekwan bi so obi hu ahomete obi so ti obi fie enkwase ade a wo ye ne fie ho no minimo obi okọ ha dan e wo obi fie dri boys nkwan na pese wode omo ba fie ho fie wura no obi enyom efie wura ko kan sa mera we ya ye kan masa ye hwe ni ye one tenant ayi landlord so betimi no so wa o ne e ko wo mu ye kan so ye hwe ye se ma ultimu nya de se ya kan se ultimu je to obi fa ho de so obi akọ obi fie ewifo ko ne criminals no do mu wura fie efie wura ko kan boy ahomache obi na kakra no agena da bada Pasiasam sa ago kan o se be ifo unim silence prayers yesu ni asuafo nam okobepo ne so an ye okokan asuafo ndi omtebepo ne fo mo nte so ye obire bia ne mpaibo unim so ha dan nyansi bi enkoka bia ho wasi ko popom na bo owura du nyango pompayo obete hana bese na no efra mpaibo radio obegina wa so for se am ya samo empire Papa Sida ebo mpaya wo ye bi wona so on fanyansa nto obi anu obefra Papa Sida papa maame no we be ifo he na Sida so obeyi ama jai sai bible phone no munya jai na kaba ja so na wo ka che nyankopon na so ka sem papa che nyame mo manyame bredo wo de slate be kan wo be kwa yi kaba sa kaba se wo be ko iti ye be sre ye kan se no me sre mo tenant no so sebe wo ba na nkura wo efera edansi enya yize sa iti ya kan se so nso no so be fa sa kwanja we so opportunity we akom minute landlord for dabi fia watimi ni fie wura suru no ai so ho ti e be sra ya sa wo be ya sa na wo be na febo se metwofo na we mu pie na o mu bonwom na o mu yesei efera koka boy ano so ayehwe onso ye na tenant so bi so haden kwaku haden kura ne yeka okay ye kwa koyanim ye twa ba bia onso betima betwa wo de asoso wo ye tenant anya abufu na wo ye landlord so anya abufu nyina ne yiye mu ne yepe ebi ansi bi na obi nso asibi da bia ye kan obi de osi ne woni kurom abedi obi man so to ahwe abeka so nka ho bi saa nso na obi nso asi ne obi man so wat ne kurom kura woni bi e ya abrabo so utimi tu kan koda hotel dia na ye bobo ma aka se ye ha hotel bo den dia ene ye an attendant na wo fie nso wagene no e simple na fie atimi akwa akwani bowuram obi teteo ifie obi se bi na utim ene se bi fo ne beba wo ifie bi atimi so ene ye se mo odi nko fast bi ama na ali 0551931931 0548931931 onzu betima bawuram na so de odi aba se de yesi mra ne da hoda da ye enforce no ene office bia ebo aduma under mama government we office bia beso wagini din ti no omoso nya no omunye omudi ne yanko yanim hello about tenant na me pese me kan bia papa Yetio. Hello. Medio ba. Nandi with that uncle talk free now time also. Na we been too free. Now we here with the car. I don't know. I was or the movie and son of that or the car na say.
menti unkomo ni yesuma ofone mewa no unkomo no menti ni ye Tega tena chese so ko ha obi dai na bibi fi o time now slow through so dan ma obi ansan there be no so so yem class sem gasi ni kwanse ye una akọ han wo dan so time so na pese okọ afie wura me time so me ekọ ndi se wunu ya bi pese obetena mu a ani die kwanse okọ no ho fi o da ma me time na so na kakra na de be ma menu yesi nkeso obe han ato aso se de me hunju isa na ote se obeje ne de a onye na je balance onko han bi nyefo se tinta na de obi go sho se enam de menu e bo so o mpene enu ndi no mesime ejimisika enkoye na na akọ se wo pedan won ne hunu ne hu wo ndi o ma wodan ebi ono ango mfa ne na ma no nti mbacho ye nhye ne so hello ahaja ke hello Over maju yaku over enyimbe mamumu ni adwuma dase ezo go so boro die medipa hona me national service nti ukuru mu die meni moyi okay over enyimbe di biza jam kakra me yire ko na bi mu on na eduru ba bi na nko mu ya kra mama JDC bia me yire nye o ko na bi mu a kinkina se mu ni fi ura no wa bra bu mu nje mu nyina fi ura iro ko ka kire na nan ezu eduru bi no na se ye ta me yire because of the ebi ewu me yire me kana so mu nkire no na nta aka di omu ko ka ma se mu nyina kire efi ura iti boni je wetu obi a ibu afre me yire asere ni basa ana tikire nyina ajaza me yire me kana za mu nkire no bia na de ma mi hu bia ne de tenant for wuji fiura esi nchen tenant for na nka ke potu na fiu ma yetimi kika ye ho a di dia ye ho konkon san kire fiura na fi identity mu bibiri asa do fio nti tenant for aye potu na ma confuse yen hye ye huye ene se obi nye ye hwe kra na ya nka fi twa hu kudi ho nyame sha emre ni nti no am obi ababi sa na ye no ntientie mu ba ntientie mu yakọ hello yes boss somebody na we odi ni baby akase fi hello yes sir yanko odi ni baby akase fi hello akase bi man okay hello yanko ye ju adwe nkyere no yanko oba no aba odi ni eko fi bi mu wo ko akase bi man Obanyini kasa ne yanko kasa pacho mo kase bi man aha fi bi okoro if you want to say if you want to say we buy a crop if you will balance your come up to now a couple of 4 months if you run from this gamma correct control no okoya mbeto nsa afre no ma jama ti se mra na ma kwan kone goje wa de hello hello yes sir so Pago ba ka pago e ka je e se ho nka ba hello I'm the topic now that to na man for do na anti hello na we mi zo ka na me chia fa o se me gi de we cha me kata free man kan so okay na meso for almost almost ye bi fa ata no ata to board na obi atin intimity gracias Yamisha your last two callers hello madam Gazetri yeah amako so na I want to tenant bonus hello
but now we know what to find. What do you mean? Can you make any to or one of the type of this is I think the coin now moves so. After the bush solely to go. It depends on the German Catherine. I know so I didn't. Last caller, hello. Hello. Yes, sir. Dr. Good evening. Evening. Okay, Miss Watson, sir. My phone was hard to get back. The people have to shoot Ghana. Ahani ado ofre dwumade ni nyina ebesi ensem bebiri na we yanim na na yetna so wate say her excellency and I bekan say first lady of the land nikunu ex president wanya ne ba bi ko Jelly John Rawlings na yere akanchinagu odaya wansole awre homami waye bi papa yebeka ni se wiase nyina ade ato yeni a ne titiri ye asanteman de yeni aye ya papa fe 2025 ye wure mfida ahwima de titiri afira asantensem na media megidie ne menti asie mu no abre bi ade ano ya beba so saa no na umpuntu na onkoso na se baba besole pa de asante de afi ya fam umamre mfisa afi mu an ilusu asante nyumtuni kase da de lumba afiwe mu an ilusu asante nyomtuni kese dada kedi afiwe mu an ilusu asante ministers 2 afiwe mu an ilusu ya asante hema afiwe mu an ilusu goso man hena oyotumfo betwani afiwe mu an ilusu mampon hene chese apostle kodusafo Ghana nyame a otoso mi no Europe nso tumfo se tu firi ho a na ohunu se papa yin so awurade ajanade pa papa yin so yellow so no eza asante ya hwede ne ma akese pa je se yeni aye ya ma me ho nsem kakra be ba betwim na ye nyina no ya konsori ama na ye fe afi firi ma me ho nso so a mesa amfa wo nkwa akide kura no na mekai wo se ma bana ana majwa ye obo ni tu no enu akoto abua wo yesi wo nkom life imprisonment sa story na we interest takum ene okom ne nkwa na nyina eno so nkomo wo ho na ye beba ne ya baba bedintin dan minim se wo bika minim se wo bi twa we ne nkomo ahodo egugu akira okon bedo se wo bete eno anso so ene ye de bebre ye ko computer so de dia basisi ye ba nkomo wo akira ye basisi me pese me di hini awo me fienti aya na niema me di sese me fienti se metals me WCs na me shower set no me pe ni popom ani di e be chedi ama me enunti na metals de ni nyina me to free Frank Enterprise tas no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and elastic 40 by 40 polish unpolished and elastic we be ni nyina do Frank Enterprise now wolf tas no 30 by 60, 25 by 40. And so when you do washroom floor, so 30 by 30 sizes. You desire who do be our panel. Open maybe the WCs in a hood also they are. The big water closet who do be open maybe kitchen sinks and the taps I would open maybe washroom basin and the cabinet. Any Turkish doors, papa. Ori koto ofie na no a confronti mu ko wi ansoro Frank Enterprise na obenyabi se ni so bo Frank Enterprise o to market magazine room and celebrate Bernard filling station no abrosan ye no mu a ho na Frank Enterprise ho na no dey asem da kura ne se so wo buru is bono any ahafo e kwa kopem no fo ba bi a se o pe task papa ne ma wo bo so bi etu akoton a ento wani nko ba bi a so do we che Frank Enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo edafom so number is here na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 28 3458 and now 0205 987868 na kwasa we say you can Frank Enterprise task papa doors papa any WC papa headquarters number 1. Worship Center bosume mpai bo God of Possibility Prayer Festival no bosume October die edu ho
edu ho eye nanu paibo October bosone de toso duonu nan ene ne da etoso duonu num awurade nsenkyerene na wode be ye dwuma se awurade tumi be ye dwuma empaibo kese a ekura oje fa hudie kwa hosan ene nsenkyerene oni awurade mebompo ni mpu na awurade bejew asem tire da so ne se God of miracle nsenkyerene yankopon ba fa ni tifo Bishop Abel Sakikopon sida so ayanwade nsenkyerene pi October empaibo yase fa wo ha no amane wo dadwe ne okwada na nyina bra na ensenkyerene nyankopon paibo kese ye kiri no ubedi adanse be hia adumtufo Jojo ahin Joshua Bano ene sida adumtufo nyina onyankopon difo osofopon Bishop Albert Sakikopon awurade basa de na ye madwuma sede ode na ye adwuma efri tete no be kan ye ho ai ewo atomakofodua Sida Worship Center Mansina Hospital Echirehwa God of Possibility Prayer Festival October the 8th Ensencheni beto bisensuo na wode pie tese area anti entum osuru besane awurade beye na nwadwuma beka ye ho Sida Worship Center na de din ne de wonam nyina no enye awurade yona frɛ ahomatufo iso 0553535389 ena 0557000967 God of Possibility Prayer Festival awurade tumi adi nyina 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert enra ho na metese wo ba no se wo kwa Canada woko suku na yesi ajapi aba no nso okọ na nso no de okọye adwuma mese amafo akọ no enya gro jaye no ho na de won kosa no express yeah Express Group yes Express Group obia na nia bre pese otukwa akwa ama no ne de wode obekọ simple if you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany they will take you there na say you visit and now turn so a wo Dubai, Canada, UK, USA, Australia and Germany numa wode obekọ say ya dwuma so a wode obekọ Dubai, Qatar and South Korea and if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRA, and GMAT, they will assist you to write. Kekechira kwan ewo Kumasi, Asafo Leba, Runabout wa, Enkran, Kanechi First Light, Tema Community 18, Lashibi Goy Filling Station, Sunyani, Silver House, ewo High Court wa, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale Teaching Hospital, Takrade Market Circle, and our offices, our Mabebre, so telephone 055550067 and 0249 000448. Only we define every day. Everywhere for everyone. Yeah, the luckiest. Luck is everywhere for everyone. Yeah. Only we define every day. Yamamwa Fishiapa Ohinini Adazwa Ministries on the Women of Faith Ray second annual national conference Yede Bremo Winim say Odaseni Woba Brano Ewasa Oswaba Papa Enonti na Ohinini Washishe Jumedie say Dia Tosunim Pre Numui Sujedi Anamo Neso Abapa Asemtira Yedi Atoso Eye my time of fruitfulness Ye Edie Free John chapter 15 verse 5 Afenso Genesis chapter 1 verse 28
Ebaso Memenda 8th November 2025 Anopa nonso pepepe Yeshiemu ewo KNUST Great Hall Kumase Yatun Safre Akasa Mafo Apostle General Moses Osei Voice of Our Ministry Techiman Minister IBJ Minister Audrey Ejapon Enna Prophet Amofa Entry Henry Adwomtofa Pabna Nyamengo Sra ewo muso Ebini PSA Esther Wone Bonyom Menti Asie Afei Osori Adwomtuni Abnam Ponsa Women of Faith The Lord is so a victorious banner Eradishra Entebo Crosso Say ya wona wo hwehwe Sikasam adwuma say ye tuji dianamo Ohini ni Adazwa Ministry Sompa TV Kumase Dwumedie Eyebola Nyame bosheni se woya kwata Okay, yekun akoya ni yanimu a na yegusu a yekun ede akọ sompa se mpenipa no eno nene waso egusu a eye udie na wani nsu gusu a wo hwe no alukota na tuo enam wiem nanimu ha na epem kontia numere no bibia betumi asi bibia betumi aba bibia betumi asi yenya ye ma mpanyini dada wanya ne ba bi ko papa ye kan obi a obe shape Ghana pa wo yini firi manyeye odo on the side story that time no that was then a hono there but ye case obi be ye discipline on my Ghana enne ye concrete mi sa do kan say ka we the Rollins ne wo ha Jelly John Rollins nanu ya wakra na yere so ko siesie travel pa bi ama no na daache waba be kan ho amomodi de obi anim se de no osine na yere ka enne ne ye keka ho ye koda anura ne na de chia maami ya program bi okobi ana ho den no owo me adane bonkum so owo me akanchina gu abreduane sija so asantefo wa yikesi o maami adane bonkum so ye nyina ye dia ye nyina ye maana ye nwese de esiko e bra mpanimfo kofie ni ade no eyenko na mema remfisi obi nso akosu ayi na se am ya pam no omhwesu ne mfire urade sa type of suna maami su no ya pam na hye ahye maame no cause ya pam no wo de ye nwese de ye no ko e kama mra sisia e hwe bia Mati and I'm from say former first lady Nana Konadu Ajiman Rollins were free mo na no cry may her soul rest in peace but yes throw offer yes throw e ko jeri gufo offer yes throw e wo we die mama me no koda din yes throw woni no ho dada ke di wu ye yenim bi oyeye that lumba su wu ye yenim bi oyeye ana apostle ko Yosafo su wu ye yenim bi waka yes throw mama wo di yes throw ohine mane koda din yes throw wo we di yes throw en kan wasem e wo we di e pa chew ohine yes throw en kan wasem me throw we di mane koda din mama no wanyini wa bre yes throw na ye kra may he so rest in peace because asum Ghana pa areho I think say this year there a very very bad year because back to back akasefo na ewu back to back akasefo na ewu lumba so wadi amiapa o lumba di amiapa because na ye dey share on the 6th of December yi ana kona do agima so every mu a ebe kata lumba yi lumba so wadi amia o ya me fam krensie nyame emva cha die atwamu ne ne awo kan nyina we wo blogger +1 no +1 kom a wo diti a wanyina ne se otu kwan UK abrochimem okoduru ya no ate se ye mampanyini dada ne ho kani wakanchinagu eno wo sere papa no masofo no especially ba akubi hom obi awu ya na odi ne picture abeto se afi no ko he studio ye record ne dia na odi abase wo kan ho ase eno wo sere sa ankofo ne se ye pamocha maami wa bere wanyini nso ndi se mo nam kanya mo nam kan ye mpesa asem nate ye hwe ne nkata na chika kama pa kwakwe na bi no mo kan se maami we dia wan hwe be one of the most disciplined funeral on the ground because said the man kura ye unity
na ogofo chia okay enko achiri nti but I believe strongly say nkura no beto to maame achi kama me firi ha mente ase ni bidie Rollins fie ho no ensi said nkura na si start here no I salute you and the ministers ni MP no nyina wo mti no I think so we are very mature da ombe ha me akro maame achi ka waku we are very disciplined we dey video ba ko na ka on e mara sisi very very disciplined uwa we no bi na gwaku ehia wo wa bebra wo kro no na wo ma unity tina urade kan so wuni ansie wi a opon ba so wo mfa so chen di papa a wotie yes wa wo dodo amba che kan mu nyina bo mansa na wakọ kreti dobi to ho babusuan nko nya se wu a mbe nsem hunu nko a akora bi anko feli wanim na wafa waye ne ho bi na wo kan nsem hunu ye baba mu abedi nkomo sa yemfa ye na se de ne last one nko ne yenko kin Solomon na me hwe wo na mistake bi aba me ne wo hwe na ye me kama siesie me na wa hwehwe ne kama yenko oh kena kam eduane bu aboken kwakuduane ye bu aboken Solomon seen on the screen at the moment. Abusiane saso no. Come now talk to us. This afternoon we're seeing the first sightings of the Rollins kids at the Jubilee House. We imagine is in connection with the passing of our beloved First Lady, former First Lady, Nana Konadu Agyeman-Rawlings. What more can you tell us? Well, their family has given notification to His Excellency the President, to the Chief of Staff on the incident that happened in the early hours of this morning, just a short while ago. Dr. Zaneto Agyeman-Rawlings, who is the first child of former First Lady and the late Head of State Jerry John Rawlings, together with the brother and the former National Security Coordinator Larry Deblolati, and one of the elders of the family accompanied her to the seat of government just a short while ago. Of course, they needed to give a very, very quick intervention in terms of information to the government because news already had started circulating on social media. And so they were there, they did not make any comments on it except to, with the pictures that we are seeing on screen now, going to give some information or notification to the president on it. Later, we are told that the president himself likely would be making comments on this. We know the relationship between the former First family. Kwagasi yedi nkomo na ebre no ebetia ye bebre because mampanyini dada president JA Kufuor papa akoho akwachi abusuana na akono kwakwaku yi papa de ni si nchen so a yeto ye ne hunu His Excellency our president na ono so ye former Nana Danko Akufo-Addo on the wakobu kuno kro de nsa ato so a na yiri gina na chi a omaya me na ye fe aso se mehwe no na His Excellency John Dramani mama na menya hu se wakoho but me giri se MPP mpanifo ndie dodo na akoko kofi ho mo chiachi aje se obi ade ne nsa to nkrata so a ene me ekotote kwagwa ye se ye futu se na wo hu na famo team ne nkwa mamencha mama adwa pokuya okay ne ma mama adwa pokuya de wanya ne ba bi ko na ache na me ya doma memenda e ochina meboa ana omo kata na chiri kra wu ya che okay na ochana omo kogu nsa nti ne basame o Washington omo baby bia Washington omo betra Washington ne basame o sumankwa hene kwan so pepe same oni wunuanom mamo ya ko mo maame so da mase se na me admo ochina mo kata mo maame achi kra gu nsa ya mane ne bibira na eja sama ne kwan ti same mamo ya ko oni wunuanom Gwagu obiya ni wa won pass mdue okay na obi hu atwa ya de mia ye ene de mia ye kru du nyoma bi a asantifo gidie nipa wu a ne won wi okay ni sama gidina ehwe machi
Okay. Ntina nansen no ma besin senwe ye ne anya kwadwofo so nya ne ho asem ne ye ka de ya na medi yawo yeah senti wo hwa brabo a wo papa bebo ye na na kwan George Lawrence ya maami modern bo a wabo oyo ba san ye bema o wa kukuduro enti mo behwe na de ketewa bi asem maami ayi mene wa wutie wa wo hwe me ne watena wa ma wo maami edda frigim so many years 90 ye kan sem fa no ho obi ense se fata bia na sabem predwa ye nim nipa body enenso obi wo ha wo kan wasama ya na ya pa de bia ye nsa we ne de point ne kasa no we zu busa se na wo de wo kan na wo wo de ba ko na wo de ka kire mi o wo de we no enan na se num no ana me nsa ne point a cho se na wo nti de wo kan na wo kwa ne nipa bi amom papa nom ajapade kakranti papa ne da so she frigim so many years obi ne maame annuafo na nkasa nka enti we se na mempene ne de court e de ya koto so ya na ya me yase nti ure fi se sabia na ntwie ne dua nka ne to no enka konfo nso nsem ure fi enti ya na sa de we ye hwe na nkodai ye mompaye Ghana de a start fufuro sei no wan hwe nipa bi e won chen ne dume bi nipa wo tiwiase na sesebe wo comporto ho akwaku ya na eye e so difficult say Lawrence mai wo be kono akoka bibi a kire no akoka bibi mempene menya so se nkulai de wo be ka bia no mo nte ase o mo mfi wu kra ozo obi ko sun ya pam no because ni sun no etuatu o maso enu nti se duam anu ho kwan a e na wo dolimu se wo pese wo maami funu wo papa funu ana wabusuani bi funu se bia ye twetwe no ekeka nsem basa atre na ejinamo amoso adenti na maami ne papa wa wo mo na mo maami awu nti anya mawerho mo papa awu anya mawerho mo kunu awu anya mawerho ne nti ye twetwe ne basa ne sere enne kodofo so asem de bia ko TikTok a wo hwe wo bi a na wo bi kura timi gya ka che kodofo so e kraman obi so se wa amobra na me hwe sa nipa na ne pe na wo kan sa mini no na me hwe sa nipa se lumba amobra ne na abrabo no kwa ne de ba ni nya gina ye sese ohogwo etwampoa na komani na akire no eye mo na mama ho kwa na akobadisa timi da bia meka be si nyankopon nyam na me kire ne bat wade ka bat me de ka asem kwa ku sanke benya panka nipa ka wu abe wan yata na kwa san so ba na obere wachi se kodwafo su nya kwan bi ene nka osore aba enka de amanfo ka nyanko bi aka na no atum se me de me ho aba nanso nyam na mo ye bibi eye me yire ne me ma ena akoba sa we de nyame adom ya maame George Lawrence ni kunu ko ye nche papa ni bedi dwuma me makasa Ghana ha no saa ni dwuma die na obedi en first na nipa ntiase but edu me bi a wo ma ba na ho amaka man so mekaw enti ya saa ena ye te no ma bi ase ne enwu de Ghana fo bi ye no ene ye boy ensem san frese papa J na wo yin president onu atimi sifri kam edalete traffic wo fa ha wo gina wo be de wanya saa ni we bi ene ye to esa frɛ no makasa Ghana ha nipa bi a no won fa so bi a no wu ansa ne wo ne so fa so enu nti ekoba bibi se na se wabusuani bi wu a sama nso samni adiade ene koko we wo ka so wo de mame ene wanya mfa mame se ne wamfa mame de na mo nso ma mfa wo kan ne mo mfa mame de ne de besi wo behwe pan ne de mba gakoto fu no so na awodi saman no no she fridge no keki anse bi e ko mena achapa semoi ye ko e na ye ko ye funi adiade samale no ye ko ye je ni didi nkoma e peka kama na otwe funu mi ehwe ye ne ni didi ko se hwe mumu de se mo we de se na nsape na mobile be no wo so hima bi a she fridge mu e ya ko 15 years o ko twekere yen ye hu body ni sei I blog nko a adanya e se manso da so we asem papa ni we asem papa ni that's 15 years good years ye se manso da so into 15 good years na ni party wo no ndo wo didi owie so anu akwasha so dem no abompa ye yi sika no wa yibi na onu nkwa mpa boy different araho abi before your big problem
ebi na ye hu ni na ye o obi asem wo ba wiase wode nsem wo wiase futu sem ani jesem nyina abonyo na ya tufo na yire ne ne man na busuafo obi anu a wotimi gina wo ka se de na ni to kakra ajapade na o nti because of that we ye kosi to obi asole a na o kalumba se na odidi natam ebi ni enkora nya me nhwa wo mo efi na kro me se wo nipa na se wo nya o mama bose na wo de wu ya na de wo ko wa kira sem bia ni wo se wo ba wiase bobo bra na wo ji wudin a se wu a sebe akwasafo keke wasam pa akwasafo keke wasam pa wo wiase mi hu bi da omo matoro no omo matoro kwase bia sebe mpre na nka kwadwofo so asem a ye kan lumba kra wa try obi a wo bonwom ma pa sebe mpre dasa egu no sebe mpre do wu ya hwe ma mienu ye asem papa ni ya ye ko no we me ye kuna we se me ma onye kuna wei lumba abra sebe kwahra baba bia wa mobra ne mpranom ne sachet yakob 5 ne yirenom ye 3 eno de yenka o na kwadwofo su mienu wei mo na mama mo kwan enti na nakura dwadma Lawrence ne ma no eni na busua ye sere wo mo this year enya ade papa mayen ye hia no ma bi se ye hia manso biem sa onko da din ede na efe se mi funu wo ma mi funu na nkoda mu kuta mu frawa na mu difunu yanim na sabempe ye bon nwom papa mo maame so ba wias no ye premani woni masakama maame be bobra ade masisi ye na wias asam na cha na cha Ghana de bia meka me si nipa wa ba bobra ana nipa no ho mfaso no sabempe wias ye wote ase ye woni so mfaso owu wi a ene ye kana asem eje papa bi na sa papa no ne wo faase bi wu ye ena sorry them yesi ombia meka ni tribute oni odi adanse ana papa ni di adanse papa obegya no si ye enwanom me wo faase mbedi ni ho adanse na adanse nse me wo faase owi ame na wo twekora mai wo kromfo papa wo faase ne kuro no odi sika se ba bia osi wudam a ohu ya no afa adanse mbedi afa no krofo munye o mudi kum ofo wagua ni mase hwe ne kuro so na wo kan nti ha obi wuwi a ene de bia no ye kan ho asem wei no ni papa usu ni professor dance na dinante sa ye be sere ne se omo nkotwe ni nya mo obi a mesai se obi adwen na omo fa maame nkoto abieda na sa asomdwe mra kwagu na otwe mu osabare ma eye kade nana kade hine wasi akonya no matena so mache for 21 good years misika de mo pa me de beba abesom mo ma ho oden mo pa me de beba abesom be na me ne mo kase ma no si ametumi ho ade so edi na ma sa de asi ahimpo a wodi akonya for 21 good years na asole na wase mo frema ho oden e beba wo fremi sika e beba wo fremi nim de e beba ne mo akonya we de matu na afi ade hye bob na se da tu ana matu yenkotie na mra na afi yenkoye ni na atu onko na so ni akonya bi meme bobna wo okay na nana de na kwabrani na esusa no ankofu otwe jajo papa ankofu etwe jajo papa azuka no mama na friso ntentem na de na mu ye ankofu otwe jajo papa kwaku papa yi friso a say de hie bi so tenkwan nchen na wo twen aduru de hie so won so de na si akonya se yengo he we de anche koro ma ya na ye fe tokwa bi ama ye do foforo nso asiso yengomra ya ini obekasa osabari ma obekasa obo twini wia
we le yen twen ne kasa yen fancy ya yen twen ne kasa yen fancy an yen konko yanim na na sole so no na na atena so aje se kadiman se ne yehuni ye no kore dia na na atena so aje se kadiman se enye omo hem foforo a kade ya asumdie kwaku yenim nkomo die na esimu ohene bi dia kunya kama kama se masole na kwaku de omni sa santemen so ohun a oni dom ne ekoche no okay sana sante kasa ko bia sante koto ekano sana kano ohina woni dom ne ekoche no okay so ohina wo dom a ya na empen bebre no otu no ho ade so wagu odom n'animu ase nti ohina bia na wo dom bia no ya na otu no ho ade so ya na eden okay minim de nti ameka sa na ohina bu abonsi betwe no wa wugina nche na kura wo so le konwa so ma ho nto dabi wo be kro bi mu no kwa kuna kro no bia nipa wo mu be ye mfanse 500 a emu be ye 450 e support ohene okay wo be ko ne mu 50 pe and support okay se ko ba se ohene tu ho ade so a wa gu nkrofo na sebe o mota wa chinwa anim tia wow nti ohene ontu no ho ade so kwa okay e wo kwa bi so e se kusie pia wi a kusie anadwo no didie wu se kusie pia na nka oye nipa na wu ko busana wu ba wu se no ada se krama bi na de agu no so ana obi na ebo ejanim edi jagum mako enu wabuto hwe no de meka wu kusie wi ada wu kusie wi a first no eye chiwade kusie pia anadwo no didie ko ni dua no ano no light okay enti kusie awia kra no nta hu ade sa eye vim bi ni pressure bi na kusie di pia wia di komrika kwa kuma kusie ni nka bonim ni nko computer so dia na sisia ye ba sisia ye ko computer so dia ye ba ye be yina firi bonim na afi ababu Kwame and his uncle are almost here. Wait a minute. This one too, your friend Kwame. Wait, Kwame. As in the same Kwame again? Yes, mommy. I'm the second coming. Into all this tension just to reintroduce that broke boy from Kaswa. Why would you deceive the family like this again? Now I understand the whole delay. Troll from Kaswa dear. Why wouldn't he be late? Or be late? Of course. Everyone to hush, everyone to hush. You go be the luckiest. Copy from Georgia be luckiest. From not the pure she be luckiest. Me and you go be luckiest. No matter what you're luckiest. Everybody go be the luckiest. That's Kwame! Send your God the apple boom. If you put it toy, so would the coming of the Son of Man be. Is that his car? Dial *712#. Choose your ticket. Enter your lucky number. Follow the prompt and let destiny handle the rest. This promotion is regulated by the NLA on the Caritas platform. Oh, Jose, and I made the SMS. Kanini pano na sana misho ya na award me. Edre na adi me nkwano Kingdom Garlic Bitters. No, benefit him. Me benefit wine. Oso kwato wo de. Abrewa, this mama abrante mi shuve. Unanti kakra na wabre. No Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules. Nenya hoden abrebia. Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules. Asembia nye ho. Edebe no hu ama wani agise. Senior na my wife complain one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules enti. Sesia mpaso aye de. Kingdom Ginseng Power Capsules. Emani tie ni asumdie befi abrebia. Oba bia o de po ahaw no. Edro ba kupa wo hia ne Tremendous Capsules. Tremendous Capsules esiesie wo ma wo ye oba asima. Enro yi wo benya bi wo ba bia ye ton nro bia. Kingdom Herbal, no challenger. See ya kono modonso na me se baby ate papa baby ye trip me on ya tieni ado e sa o me Àwọn ọ̀fẹ́ mo máa yẹ nubi na ye mo komo. Give you more no ye dire Ini e pe me ma komo na abo. Na ye bi ede. Dire
ahun ofe aha ebo Lawson Dire Bitters no. Blabibi. Lawson Dire Bitters. Emema sanono. Lawson Dire Bitters wa ha. O ship my na yen no. Hey! Lawson Dire Bitters. Vetra. Cheers to Lawson Dire Bitters. Say, Numini nyansem wonto mani pa woni mfedu nwotwe ensese apemfo no FDA agye dwedi nkratu atom akoya nim delay bitters omode na etwaguo no na se kede hine nana aso akonwa so edo hempon foforo abedi ade na kwaku ka bibi se kusie be pie free boma na se ya punu ni mako enti asante sa wo ka se be se nsuo mfa masan okay nsuo mfa masan uduru ha yiri na wasan ya na no aduro ya ne se obesan na ko baby nana watu no wade so no yentie nana nu mu asem na nso ekwan bi so no asebi ni ho adanse yetwa bi e de ya adanse enye so yize se wo hene wote akonwa so be sori preko pese matumi ho ade so one ibi betuma ye spiritual matters okay ibi asebi hu se nana ye okay but oni ahoto okay eje ono nko ananim ye wonkonwa ni bi wa wo tran so a se wo firi wo dam na wo ba wo ye okay wo tran so a oni ahoto okay ebi anana nanim ene bi nso ye kro no ebi a ahodwan ne noma bi a ye keka to no so wontimi okay ye se de hene ma honya wo hene nanso ne no tetene na omutimi de hene ma omonya omonya tini ye fre wo hene enei obi bedi akonwa a one ne tumi na ekuta no mpani muka okay short ase enti de ubeye bia ni wa eye obi fe utwumutan ubenya opposition okay ana Ghana ya hinnie na ahinsam na yeye no de ubeye na nyesa na obi nso pe today bia obenya opposition enti ubeye na sikani bi owo krom wo no no so ya de hye na wakọ kan se bia na wa yade bia ono mpe na de manso atakre wo opemso ba na anu obecha konwa esu na ma santeman manso kra no eso akofom pa enti ne kwakue na nano ja watu ne ho ade so no won ne nim de enti a watu ne ho ade so do unso amanfo osu ni ade ye won krofo a sebe watu ne ho ade so aha wo mo du mu tan wagu ye ne radio so ya kan obi betima bi radio utwu mu tan obenya obi obetie no ano de ontimi nkasa wotan we enti obi su betie no because hono obi su favorite hono so pe enti na nane tuatu ne ho ade so amanfo osu no eye obi nso no ne ye bia na wo ya ope ene obi nso bose samre me no ka se obi nso ti ba bi bose but ni nyina ko ba edi ono a ono a nanim ejimi mom de na nane tuatu na ade so mi ntie nanum asem but se kwa bi otu na ho ade so a asante ansa no bi betu ne ho ade so no ne eye normal ba ko na mienu bi a ono ankasa no video hu a emfata ompe ne go bi o edin bo ebu ye tietie nanim sabi mpredua sa obehwe no bia na o kasetia no sabi obehwe no ne bi so woni hene ne ba fele ne bu no to odwene ho otimi ja amade ya to kom ne bia na busua pani anase ne yire anane mma na advice papa de se ne otie bia ye pene sa eti na akonwa no so hwe na sese ne beko papa to obetima tu no ade so anya ba voice obi su timi di ade na yale enko a wo fa chi no hu se mo fa chi ne se sa eti na na on nim obusafo no yese ya na nyese nkonwa ne mpe omu epe omu na ne o pe bi adini na de onam sa omo bi a wonya adaje mfa ona nti bi no ahini eni ne kwa wose megyae kwa ahini eni ne kwa ahini bi wa manso ni hu na nsusunsun ni uni anwoto ahini bi won so manso ono so mo twen no manso mo ni wu omo ha ntunya tena sa enti no na nano akonwa na oso atu no ade so me mblemu no woni nim de enti otu no ade so omo mu gyanche su ni de o pa ne bia won kanche wo mo enti no ka asem bi na ede wo se mu hia sika bia mu hia ma ho ode bia na meboa because why de she sa na ekuru de ne ye sa why de she na na jampo ona na digo so hene one day oda sole ya wose ode akonwa na ato ene da hwa ma go so ma hene na kwasi boso mpra be fa ene na na jampo fo nkwa ba go so ma hene ahwere ne ahwere ne nkwa enti onu ne nim enti de me waye no se me papa no a na kwa bi metena se because edu me bia ni patiase a ya na ehu hia tina sante ye se
sabe okama otiase no ne ho wonfa so se njata wawu okay so otiase enti sa na tie ti nana watu ne ho ade so a minnim de enti watu ma ne mmom de mema ho bi penti no so watu ne ho ade so suo emfa masan menene ya adwo kwaku yan ade ketua bi akwa bi wadidi yewuro tumfo atam ne yasie yememna sisia na afi yemfensi yemfensi na yemfensi atembi ni gade ya ma yemfamma because sabi ondimi dia na video na wia kete man kan yewura na me so me say otufo oni hu abrafo no me say omu ni hu asantefo boso ni nyina hu ni akoside na ukude na amoye no a ebegum ma ne nkwachi because hana no kan nsemu no MC afọ mu mfa ba bi o pache o ne mra na afi yenso so ono o kekan asa afi mu nsa ntie na si mape asante ne atem no me si me ya adwuma railway police station opposite no sa video na me nsemu na ni kwan se me sa video no minim de kam ya me ko sa de se ujitum se bema okumase mema okumase na o se bema ni kumase se bema okumase mema o si ne kura ne se wo pa Ghana for ne asante men nyina ni dika pa Ashanti Kingdom na chawo okay se video na me okay se mu okay because two for Ghana kura I fu ni na kura two for the day sa video na me aferie wono atuna num tu so he Ghana ahemfo nyina ye Europe kwaku eno ma bi se ohwe kwaku so nka bi jara me ka waze mpa jo tra baby apo ogota go ya tu bi tele na kro abrandi no ase nsemu no wadie no ono abeka aferie ba bi ode toto kra so he Ghana ahemfo nyina nim ni otu omfo se owo yire wo mpena ha owiaro wase nu ne ho jimia nipa bia jimesi woni pa ne woni pa tu ka wi abebun kutu yesu be kuma bo atro mo ton ajase sasadoria jamani fa ne mo fa na ko kesa asem nya na ma sa be pa enye jimi nanti no ko kesa ye den oh ko ku fesi ma me no ye kokko ai yo une da so ha mi ye kokko osika se sa man for say the way osika come for ne we de na efe o osika nya me ya duma ba jo mo fa picture na to so ma ye madaroma oguzi sister no wo ba o osika no ye mo chima ya nyumire nkebe yimadio nya me ya duma kwasi ada ikwagu na me no na beko ne akodi na wotwe da na munnie Garden City asokore mampon o ma me friend enu akuekuo na wo ye Netherlands born you are your friends of Holland akoda o na edume bi wo na se ofie ni bi ko wale sofo a first na wo bose se de uhuni pa bi ko wale sofo wi mu ye ne mu owerem we ni funu be fa chile di bi wo enta osika fa so awu no se meka twa no odin kwaku na so na meka twa ni me kodi nse me kodi na sem emenante hene katacha obe ma de ogo bedi na ade ne e wa sokoro mampo no ne ma odin wo mu jam na ntene o me miensa ani ya wo mu ni na we so be ma bi tete we hwe fefefe na ni kun ya sofo mu nsem no kwagu ya wa wu ge ya wu ya na la kwa no oni ma de pa na hwe oni ma de pa e den tankase prajas me ka jana na kama wuya so be kasa ya akodai kwagu nya se bia ne ho ofe no ye dwe o ne ho ofe no obuade me na me kasa me ni America afuna yo ba o ma me friend ma me akueku ma me ka komatu ye ma me no wo abrochi UK ne Holland o miensa oba ma me no be ma ba dia kasi ya ba ko ba ko ani me kwa yi wono wa wale ana wa ware ka me kwa sele me wife nanka enti na me ya duma ye sabrochi fo Netherlands ne UK na me ya duma kwashia dai di ye ne me wo chinechi ene di na wotwe da asokoro mabo gadi obu we yire pa na we wa hwe sezi point bi pa na bi fira di me ko una hu ni sa na gwagu de ha ye kwan wa kire nsem bi boboba ya oba kama we na gwagu me ka asem bi kiro me se wo ye oba na akọ ware se sofo se nwan no tufu ka kiro se ne wabusuafo nkasa hwe ni ye gwagu me se ye nwale kwasia me na me ka da bia me ka kiro se ye ne kwasia twem na ye nwale kwasia ba kama nwale kwasia obele wo kata chobe ma oba na atoa wo no eto obia mfa nhua de osika ba kama be man fa na anya hwe woko
na we kwaku se wo ware oba asante ma menka sembi wo ware oba no enomenum se na ba ware ne ko ne se sebe yare bona ana yare kana hwene ma ne ho nto na nsa na de na bre na busuya wo ware kwase ya wo hwe ntina me se ye ware kwase ye ne kwase ya twem na wo no oba ta kwaku emu nsem no so ware be mo ye kwase ya kwaku be mo ye kwase ya so ware no a wo mpie nto ade me surprise o da be mo ye kwase ya on kamfo one day da so wadi waduane bi ne de se ne me ne ko mpam kura ma mani age se wo pie kura sezi pante show dia afetew wo nka bi da oba wani dada awa wale ase me na me ka chiro play wani dada ani nyina gira se ye chichiri bibi to na dwem se nka o ma wo ba yo ko no odwa no da we ka se ndini o ndini ye da wono no ye eno kwaku nyankopon amfa o tafre na di ayira tafre na no ho sa de wa ko nyame aduma kwasi da ye lie kula nga anya tawsu eti ye da no eno kwaku na nen ma me sa na efre asandefo ahwrade o ne ma me no wo miensa be ma baako ema mienu musumo monwuram na afi mu ni nkomo ni bi ni yankonko yeri number ne 0548931931 0548931931 0551931931 so betima frɛ na do ade nkyere baako mienu bi aba na afi ya sɔre pe Cedar Worship Center of Panyini Buakwa Kofodua na papa wo boy Juma papa we ebre nyame ni pa papa na basa na wase nkunimdifo no Cedar nyame nhira na yesɔre a ono na eba na se yakon akoyenim areho papa ato be ne dai asasi di ne ma ekopro dibanze hio. Hello. Good evening. Good evening, madam. Yes, sir, boss. The program present Basu Kakra. Who was so? Damano Okunes, what Damano Kunirina and answer Obano, Ayalino. Obey no Berman at Mamu obey a woo. Oh, what is that? My not him. Oh dear, oh. Why did you go on your whoa, wait, oh dear, oh. I will be a little boy. Nobody said that's what you do at Tamgraph, Masa. Now the way some of them. That's all now our course did matem. And you mean now course did matem, and we asked did matem. I never know. Hey, oh, party a ferro, the condo. Everybody are there. Is there what yes, or run on our Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening. The patch of program person Basu. Who was so young? The patch of Jasu. Hello. Me too. The patch of a family and I'm watching. Oh. Patch of a family and I'm watching. Nana meet you, Yanko. Nana, hello. Oh, repair a fish and my cousin. Oh, Nama 40 years by your friend to me. Nadam Pasovana, mammy, as was Rano, she be as was as would Jaisra, as an examiner out of form, as a war far. None one for no crew and one. I said, hello, my poem. Hello, yea. Hello, yeah, you. The pattern of the Boko as well. And I don't know. Let's go on. No problem. Matia, you remember we were 2 January for why? Okay. And I said, producer Jinasuna Montrewe, no more after a while. Okay, Jinasusima, Odi Jinasusima. Now, Mamma was at a cocoa FFA. And then the foot, no for the FFA. Cocoa pie and Gunka Huse, a hona.
no stretch mask kokwa enyini se ni stretch mask ye pa ntoma miensa soso a Allah wallahi azase mu akohoma enzo oje awale o ni opeye nya azase mu akohoma enzo oje niema unim chop money wasase unyi chop money da hello yeah FM 05 Shaker. Hello. Yanko yetiu. Ene zuka kura ba ha say man hwe kakra no picture no. Azuka. Yo TMZ o. Hello. Hello. Udini baby agase free. Hello. Udini baby agase free. Young boy. Hello. Meet you, young boy. Mama no fa. Oh. I'm not Frankasa. Asemina kan sano. Sin no men. Last caller, hello. Good evening. Oh, also. Ayina film. Abusia fo nyame nshiro nipa bi ode na fidie to so mpa asempe nipa na enumere ode na so FM ye awrade nshira mo nyame pa Monday ya didi ye pa asemu nyina mbete ye nka me mama Anita hotel bia wo bia enjira so nko enkoma Dr. Janet Sifa Boache eno no maame Anita no na me nua ba na de Anita one ye de ne to hotel no de Anita bia wo bia no awrade nshira obra me chia okwan so nko so kra afi go so ma hema ntiasonko enko emfa emano afego osofo nyina memtepa krodi ayomuso nyina Monday we justify kase ebekoso ogo so asase ne so nti wa ode hye bi anim bobo wodi 14 to 16 years no wetu mama na baby ewo akwasibo so mpra park justify kase UK fo bi na eba be ye no ma select bi dia ko UK nti mpatem wo ba bia ode hye ka ho ma nya na bro mane mra bi na nyame betima ye na dom ewe ye ne nyame nam wo fa so edebre ahafofo na daachi monso mabo midinenti ma oba no nimbo obo no on participate na afi ne ma intimi enko tote mfama mo we de ye nhira pa so ne mbonko ade om de na eco street nya afi ne be tu ya print ticket ni bibia intima ade hye ne enko tra ememfo kasapen bedi go so no akurudi ayomusu sankore nkura bemben wo nyina da tepanom ne yayi na mbetumi akohwidie mu nom ne nkase mu nyina da nyame nhira mu nyina na wanya mukase ye solepe Cedar Worship Centers of Panyini ono na eba Cedar Worship Centers of Panyini ono na eba yakaramo bye Bosume mpai bo God of Possibility Prayer Festival no bosume October die edu ho eyenenu mpai bo October bosume de toso duonu nan ene ne da etoso duonu num awurade nsentrene na wode be ye djuma se awurade tumi be ye djuma mpai bo kese a ekura oje fa hudie kwa hosan ene nsentrene oni awurade mebompu ni mpu na awurade bejo asem tire da so ne se God of Miracle and Century Nyankopo Bafani Tifo Bishop Abel Sakikwapo Sida so ayang wadere Century P October Empire Boyase fa uha no amanie wo dadwe no kwada na nyina bra na Century Nyankopo Bible kese ye chiri no ubedi adanse be shia atumtufoe Jojo ahin Joshua Bano ene Sida atumtufoe nyina Onyankopo Tifo Osopopon Bishop Abel Sakikwapo awurade basa de na ye madwuma sɛdeɛ ɔde na ye adwuma efiri tete no bɛka ye ho ai ɛwɔ atomako fodua Cedar Worship Center Mount Sinai Hospital akyire hɔ God of Possibility Prayer Festival October
October the and centrally better the same slow down what the Piet area empty and tune or Suru Besane and Radibayan along Juma Bekaya who was Sida worship Santa na dear day maybe I wouldn't win you now and yet Radiona Fre Ahumatu for you so 0553 535389 Emma 0557 000967 God of Possibility Prayer Festival I ready to me again now. Praise God, praise God, praise God. Menesawa Jemesosa, hallelujah. Mema usida, menesawa Jemesosa for Christ. Yamin shira upi, semrebi awosai wombre, ne wadaje, efsheme TV so na utiem wo radio ni Facebook. Na me ka chiro se afe no kwawie ye. Na edo samre ya no bonefo no sore, ha manfo, eje nipa bi kra efiri wonsem. Enti efiso fonguma no etinsia no Bible say nya ye ne honam ni moja na anya ye ni tumidie ni paninie. Enti ose ye nsore na ye vampire ensi won kwan. Enti sabre nyame manyina nsore ye nima ye busua ye nima ye kunum ye nima ye yire ye dwuma ye fo ya safo na onyankopon nam saa ye so abo obibia ho ban sanya Yesu Kristo bom paye ma Peter se mi hu se na bronsan peso podo se ayuo na mesra me mao di se Peter wo so gina di mawuni anama ye nsore na ye mom paye sana Timothy fo nwoma no eka ye no o se de di akire nyina ne se ye nye kotosre ne udima emani penyina samre ye nsore na ye paye enyame nam saa ye so obema benumbi no so no afe no awie ye enti ye ba TV so ni radio so a ye ne se ye ma wo do nsuo anasa wo documents bi eba SCTV nenim anasa radio nenim program no course ye bompa ye tie nyame asem ye di adanse no na nyame tumi so bowura wo die nem na wo so ofa adanse enti samre de ma yankofa adanse emra adanse so ye onyankopon akode enti Yesu Kristo eka no Luke chapter 17 from verse 11 to 19 osakwatafo du yade ba kope ena be hwe ne nase e de aseda no be obisa se nkro na aka no wo he na chese nyankopon hia me no bi no adanse edi sem nguma ne se ye no mogwama ne moja ne nipa ma adanse so adi otwe ase na so nkom yenko ti adanse ne mra na won so obedi adanse Yegi na bobu da wasiara Hakatufo Yegi na bobu ana wasiara na bia Yegi na bobu da wasiara Awurade aya de kese ama adofoi na ona nkasa ebeto na numutuo na waka de Awurade ayama omo enti ye the microphone be ma bigi na ono atu na numutuo e de na Awurade ayama mo papa ni nyame ayama metie edos toto enedie sida safumo fe ma me ne meyire nyame waye pepri the pro me ne meyire yadwen ne enti ase so ansana ya dance die ne beba so ne ye bedi kan de asida piesi ama otumfo nyankopon se wa hu me so me ne meyire mopo 2nd November 2014 ana me ne meyire ya ware to 2025 nyame waye bi toto ye de asida ma nyame awi na me de asida etusumienu ma me di fo kese a ma bedi ni na se pro be ye 10 years na nyame nam no so na na fefe di amu hui Awurade nam no so ama ye nyira ye de ye ne hu me bedi papa na se na ne ma bebre anana koso wa masetwa ne mabrabom papa anyimi ama udi machi sunsun fam hunam fam obo machi dom ne yesese oye bia de boa na so ye ba no oye ma me ne meyire ye tusumi enu me di aseda pie sese ama ne yire mama aseda nkan sanse enye won so a ebia papa kai bia o nya potre ma ye ewo ne bebe enti mama aseda nko ma
me da asɔle mpanimfoɔ nyinaa se elder danso mi huru ni ameka kyerɛ wɔkye man akuta mintimi mobɔ nya bi me patwɔ me da mu nyinaa se ɛwɔ ade kɛse amayɛ de amayɛ adanseɛ no a yɛdi no deɛ mesrɛ mo moma yɛ mmerɛ kakra yɛsrɛ mo san sɛ yɛawale 2nd November 2014 to 2025 mfinhyia pɔlipɔli eduni ɛba ntimi nsu wɔ yɛ fie na tɛlɛbi mpo na yɛ ba sɔre a titiri no da nyame ahyɛ binom na wɔn awo ba na wɔn bɛtɛ nyame ase ayɛ na megye me ho anyi bɛrima n'anum aduru a ɛnyo mete ha metumi yɛ koom sometimes na ma sɔre na me petrol ɛnso ne nyinaa na ɛwɔ asekyerɛ yɛsu apɛ ba kyerɛ adiifoɔ aku nipa ha na wɔn hyɛ yɛn nkɔm na odiifoɔ ka nyame bɛyɛ bigi nyabotrɛ last year ɛna nyame ohun yɛ mmɔbɔ ansa na mframa pa na ɛbɛfa no last 2 years somewhere in November mu ɛna awurade hyɛ ne ho anuonyam ɛma ɔbaa no ne ho dane yɛ baa bible sɛ ade nyinaa mu yɛmfa seda ma nyankopɔn awurade pɛ yɛ hɔ nyinsɛn ne sɛɛ yɛ ne yɛbo nyame mpa yɛ last year ɛna awurade maa ne nsa so na nyinsɛn no mu asɛm deɛ ɛsɛ yɛsɛ ka yesu ne yɛsere because me yere nyɛ mo yɛ na 9 good years ɛbɛn nso mi fie da na baa yɛ anyam mi suro mi ti mi hyɛ me yere saa sɛ mpo mi fie ne compound inside grandma wɔ si hɔ because mi suro sɛ obi di n'ani bi mu ɔbɛɛ yɛ sɛ obi afa ha mi si ee maame yɛabrɛ ne yɛnya o ti yɛsrɛ o kɔhyɛ nneɛma ma yɛ etiti mu a dakorɔ de amemɛfɛ kakyerɛ o nyame diifoɔ na papa sɛ ee bigi baabi aduru deɛ nyame wayɛ wie sɛ wɔn a mo bɛyɛ mpie nipa mpo bɛkasa mo akɔtɔ ba nipa bɛkasa mo akɔkyi obi ba na mo de na ba fie hɔ eti ma wo yiri mpie wo kurom kwan deɛ wa na mo ma wo yiri mpo ne kurom ɔnkɔkye abusua nipa nyinaa bɔ wɔn ani wɔahu ɔmmra asɔre nipa nyinaa ehu na nipa ni adanseɛ na sɛ papa waka amate ɔkama mpo matwuma mu nyinaa me ma me yere ba hɔ bɔnsɛm Jesus onim mpaeɛ a na wabɔ ɛde taa yɛ akyi awurade maa ne nsa so me yere ɛnɛ wahu me ne no mmɔbɔ wawo afa ne ho ɛne ne ba awurade wɔ kyadeɛ a wɔn kyadeɛ kɛkɛ o awurade kyɛ wade a ɛfɛ wama yɛn ababaawa sɔnɔ and it is the testimony. Montie mi din no. Mi hu na da menka esem nsu. Na mmom nipa me di me bɛyi ɛto no no. Na wɔyɛ me nana prekopɛ. Last year ana ɔdoma nkoma wuo ɛfa no. Last 2 years ɔdoma nkoma wuo fa no a ɔde no ɛkɔɔyɛ. Enti samampa na mpanimfoɔ sɛ yɛto no badin na me nana setena na ɔne meti me nyiri paa nsa na mebɛhu sɛ me maame ankasa ni because woka me a waka me nana asɛm a na ɔka nyinaa ne sɛ awurade tom me nanan na wɔnwo ntɔ me nanso ansa na makɔ but ne onyame pɛ ana wɔyɛ me nana no afiri m ba mato no badin amen a mebɛyi din di testimony akomea yamoa na minim sɛme nana ɔyɛ samampɛnti ɔbɛbɔ me bɛyɛ akyi dɔm ɔbɛma me bɛyɛ ayɛ kɛseɛ baabi a me ne me yere yɛnnu no awurade bɛhu me bɛyi mmɔbɔ na ɔbɛma me bɛyi ama yɛduru hɔ aboro so enti anɔpa yi deɛ me ne m'abusua me ne me yere abusua meda m'ase ase meda me maame ase ɛna bi wɔ hɔ mpo a nkɔbɛhyɛ me sɛ ɔkɔfa ɔbaa foforɔ ɛde no abrɛ me na nka me ne no atena me maame wanyɛ saa m'abusua anyɛ saa me yere abusua anyɛ saa enti na deɛ ɛyɛ ne gye yɛde yɛ dance deɛ ba wie ni a meka nyinaa sɛ ɔkɔtumfoɔ nyankopɔn meda wase
Why you be a man? What who may never hear about? Why you may never hear at all? Why you may never hear at all? Yes, stress a man, ye chance say in the trim. Amen. Yina mesre. Nami boss empire be massa for ma. Obia pepper. Everybody who mobo. Everybody who mobo. Now, powerly. Now, nyapa. Minima dear air, yes, since I dear not ta. Obi din common power, because what the war. Oh, everybody who be amable. Now you dance today and come out solid baby and for one more what baby be a ready massage and sleeping torso. Yet I must say, a Solomon best, prayer for Namu bomb paye, Emma may yere, Namu bomb paye, Emma papa biggie. Yadamunasi. Adofwa yebe jaya Ewurade pampon kata obi biala so. After a net day, onto obia tata, and for the kudu baby bia obia free by. Yadabiasi. Amen. Amen. Bawon sem kese pa ma Ewurade. On sama obo ma Ewurade no. Won so a wabɔ bibi ho mpa ya che na won san kan ye ene ye gina ebusua ya dance ye so se won so ade bi a ho aya woden Ewurade won so obeye amawo na oka ne sei no na me pese me ma obi bia bibi aye den no obegye Ewurade edi last year se no se kan ye ne yire fa see the say ye afidana enda so was the wawa na brada won kronkron kasa kire me se me nsesa me manke toa no na me yire na yemfa mo nyina nko ne fi ho ne ne abusua no mo mpa se wo se akora esu fi ho o fi a ya mfre no o fi a na me na me yire ene nkora nke toa no kopi ho na me ma mo nyina yebegu ho so on ne yire so nkora ne nsa se na mo sia so nkora isa wo fi ha no omo so beso omo so ebdam ofia bia me pesa me kachro dan me kwa me kire nipa mo abasi da ha na omo so apeba na omo nya bi ebi kura nam sa ye so ama mo abepi asafu ye omo abeka mo abetire bu ha 18 years ye hwe even drums ya ye boya soja ni bi ona na yire wo US omo so apeba for 12 years omo kura omo dia no kura de omo ba Ghana ebe ye IBF 2 ni nyina anyi ni nyina seye afi de na ba bi edu na wa bi go na ebem mo amoba Friday mpabo ya ye this year 2025 na maame e wo ha na papa no so wo ha na ye ka ho asem me ka kiro mo se Nyankopon obeche omo ba ne bi enti omo de omo aye honam from na anye yi a ya de beja Nyankopon enti omo nko dru US enu boso miensa oba na so yare a okọ check up akodura doctor say wonyam owo ye na ode ne bafia na beto no bedi timidi we nyira ka kire yamwa ne ne yire say omonya esu nyame be ma omo bi ene nyame ama omo bi a me gira o ma dance ye so say obi bi a wo hwe yen na wo tie yen say ya wo ba say ya unua say ya wankasa ade bi a aye den Jesus bua entime bua nye de na nya wo bua ye yade boy ya wabie adwuma sem ade bi aye den se nyame ayama inspector Benjamin Yamwa ne Mrs Vida Yamwa ne abusua na ososo nyame nyama o me ne abusua ne adofo abeja mu nyina so ba Awurade nim se mo ye ama mu nua mo ba wadamfo inspector Yamwa wo soso a wo gina obeja na ase asore ade bi a wabɔ ho paya ache afesese na won so ode ho dance no pa double amen bi o bedu bi a ode dance no ko ma Awurade dance no sha se na ufiri ha ko ya Awurade so wo so ko di sa dance no bi e wo nyame acha nyame opa nyame so gogodimo amen na bo won sam kase pa ma Jesus sida nyame ye juma Bishop minu aba fefe o nyame nchen e di dance ye na dance nyina ne se osua adwuma epon no ho opon no ho emfie 9 na oda so etifie opeso no ankasa bie na adwuma enso na ayeden wode beto wani mu counseling obompa ye ma ne ma na kwanche ka kire ne se omo na nimle na efie adam paebo watch night no onyinam no mobi
ɔso obegyina mu bɔ mpa yɛ watch night fie da bia ɔba wɔyɛ akwankyɛ no wie no nyame ayɛ n'adom ɔno nso anya sika ma ɔno ankasa bie ne shop a ɔyɛ adwuma na wɔasɛm ɛwɔ ne sɛ ɔma na akwankyerɛ de kɔgu adwuma mu hɔ wɔsi firi so ɔde akwankyerɛ no kɔgu adwuma mu hɔ no every day nipa ɛba ne da biara da nipa ɛba adwuma no ɛkɔ so ogyina ha ɛnɛ wo a wɔbie adwuma bi a woyɛ adwuma biara Erade mpagya wɔ adwuma no Erade ma adwuma no nkɔ so 2024 wɔ adwuma ɛbɛkɔ so na wɔn nso adi adanse ahyɛ Erade di animonyam wɔn nso a wɔasu adwuma a wɔpɛ sɛ wobi adwuma wɔn a wɔpɛ sɛ wobi company a wotumi mmie megyina adanse so sɛ wofiri watch night ase anaasɛ woahwɛ me a wobɔ mpaeɛ Erade basa mpa wo so amen na wɔn nso ɔde wɔn nsa bɛkyerɛ enyoma so say me company nie me adwuma nie me office nie oni gidie yeni na bomu davasio yeni na bomu davasio yeni na bomu davasio radie yeni na bomu davasio mimi abada nyame ase Erade ase won ya waya ama me papa nyankopon hyira wo sa wa aboya madom ama enenso me de me nsese me Erade na ye fenu monyam nyina ma Erade amen David says anya Erade na ya aye ho Bishop Erade ya de kase ene dai e wodam ha ye maami yankasa ana danse ni si na brabom oso ono ankasa e kasa sida me ka danse ya show bi pia wo han konan ema obi bi obewura dem ha me wa bamu muda me de yare na be pie ha say na ma worry for 18 years na 2 years time na me yare kese pa me yare 2 years na me ho ntome na me kunu nu a kire ma ha say me ba ya papa mama kwancha na me ho tome na me si ene me ka ha say eye de na me so mewo ma branka sa afredu ba bi no ma ba mabu me si papa say de nti e ba e metimi awu bi ni was oba adwanya me be je 2021 na mene maami bi yeti ha say ana papa frɛ ye say wo hu say ye di adanse a ye ni age a yesu na na ye adanse na ye ni je adanse na me wo ka ye no me de enye awo no nti na me kra de na ma adwene wo so me de nim say bia mbenye sika bia na se mbetu kwa enso so nyame ma ne nsa so 2021 na me fire funu na emu nsam die papa na nim na doso December sabre ya na esemewo enso so mi sugar ko sura masese doctor begin mi nyim nyina mi sugar masoro enso so nyame adom for 18 years nyame ama me so ma wo ono so 18 years Erade a che ne bi obi a wo hwe ya wo tie yen ade bi a wa bre ho aye den oso nyame be che ubi nice baby boy ene kuta no onso so Erade be che ubi yes amen the Erade ase me the Erade ase papa nyame shira Erade na ye yemfa nu nyame Erade amen ba onsem bi o Erade what you asama enye easy for 18 years in marriage. Now hear the fruit of the womb na yet den. Was said do baby na bama bu. Aso ti asama okon so de bia me hye no nkran say Erade betimi aye. Wa o hye me ka cho say Erade betimi aye o. E bia wo de anya awo. Aso wo de ya de bia aye den. Me hye wo pose Erade a o hye ni bonyam firi ha koya. E ya fi ya. Mo so Erade beye. Mami was your busium. Papa nuanu nyina yedie pa de ya ka bi wom na papa ankase tu kwa abrochire ana yebo ne baaye but papa nuanu nyina ye wu abrochire nanso ono ne papa aside ho ne papa mana wa wo mu nyina no hia fufuo pa hia donno ho pa na sie chasa aya tete sam o maame so abusuamu wo se yedie ebi ni ho obi akura ntu kwanta chasa abaya tete sam e de amano e wa abusuamu ne se wa mo kura timi ka se ye be fam kwa brochire ayo papa ma no
kyase ombeya enye yeda waso wonu ama kokra de okọ German embassy a omunim de pa oduru hɔ asi wasa aba bro abrofo so mu de twio so mu de brofo mi amenim sese abaya tete sam maami tete papa oba ye be di akwantere no enne da ye ka sei ono so nsa ka visa papa na visa no ya wa electronic visa enti obetime di atoha na wo sha di atoha wa abara passport no ekura wo enti we da ha na wo je country be mienu at the same time ewurade aya dom de di kan aba de to so mienu so na kwaso a ya frɛ se eba wase wagira ha na order ewurade Nyankopɔn ase fa enumonyama ewurade che na beche se kapa de enka hoda mama da ewurade ase me da Nyankopɔn ase bebre se wayi me afiri ohia busuem amanne yesu yetimi afu plane be me da nyame ase amen samne ya dance yi koso ya onso hwe numbers na egu screen anim no na woso frɛ me na me no bɔ mpaye sese ya frɛ me sese ya na me no bɔ mpaye na woso obedi dance sese ya bibibia nye rade yonna sɛ na tetefo no egina ye edi ma asafo no Acts chapter 12 no Bible sa asafo no bɔ mpaye na Nyankopɔn gye Peter efiri owuo mu agye no free prison sunsum wadwuma wa warrior wa pomoden da yeso basa adeboni bi na eto Nyankopɔn be fa ye mpipe so agye sabre nyame asoma me say onfa me so ma woni adanse enti frɛ me sese ya wo Yesu dem amen so bi se orisumu ye nyame no munene na mudia munyeko mese ebra no so onyame de nsa ka no otu mi trasio abaso no eja wono nua ba ni problem be na mo de ba na de na esi me pa cho enen na otwi nua ba e edampa na ebo mi sister me chi no she kam ne bedu kuro me de fa drop in the bar na nyame nam papa so ne pai body na kwankyere and then I walk in the papa chi mi nua ba si ha eja wo se edam na ma wo de wo nua ba be pie ha edam pa cho ha ana wo chi ne she kam me ti she kam nam de ne ba ha na nyame adom nyame nam papa so na na wo twe o she yankom endo mai akwankyere yekoye na mi nua ba ne ho ato no de bia wo ti bia atuma wo ya de we are the Kasiapa from Arada. my sister no and Kasa Kaka sister. They are not catching Yankopon, Danyamias. Catching Yamisa Medana Sipa, 1 year, 1 year, mammy. Yeah, they won't bust the worship center. Mammy, men who baby, I may walk. Wow, who said about David? Oh, boy, some of my brother. To me, baby, to me, yes, Yanona, baby, as so my guys running, Fabiana, as so my guys running, Fabiana, as so my guys running, Fabiana, as so my guys running, Fabiana. Oh no! I got from the Cabra and fast and quadrasset, but in some fresh year, woman. Sister Brabby. Me, I don't back on mechanism. And you'll be on a problem banner, so I can't so down. Problem let me come be, Obisu wa problem to me kuno da. Eja, move free in a buy. But if he achim afusu. It's still raging. Moya dana moti yankama ha. Me pa cho me do for your so kunsu your so. Na Mrs. Tensu won wanti maba ha pen me yare me ra obejira me chen wo yare na me ne ba ha. Mama de ka assemble. I want to say. Me say e ba sa me hu hwe. Eti me brai me bono papa. Me baba yo ba konso onso me Puminu and Munina, I don't know. And now no Mogika way. Another Nebrano, I can't win the Atrano.
adwuma a wadi wɔ fie hɔ tie bronsam more than you eja de yare na ball wo yire a ode ne ba ɔno so sloku na ɛkyie ne nan oyire deɛ he wei ne nan bi enu nyina na ontimi nante ɔkɔ a ne nan hyehye ti sɛ nea wogyina gye mu no nti ɔkɔ ha ne ha gye so ɔtena ase ɛgyina home ansa no watoa so ɛnam de ne baa ɛbere so sɛ ɛba bɛda nyame ase na papa nso wui ne ɛsan kɔɛ yɛkɔyɛ yie baa na wɔtwe mmienu kora boso mmienu maa ɛna me nua wei nso yɛ dɛn ɛno nso wɔyare nti ne maa yɛntini mmɛda na kyerɛ sɛ wopɔ kyerɛ sɛ wo yiri ayare stroke yareɛ ɛne ne bɛsi da wɔsim center na papa ma wakwankyerɛ a woyɛ maa no deɛ wɔyare stroke ne na ho hyehyɛ no no ne ho atɔ obi hwɛ no obi tie me ɔse ka mɛba o anso ma sɔre bɛtu me asɛn ka mɛba asɔre ni heaven sida ni heaven Roma ni heaven okwama no toto ɔmo baayɛ no manfa ɔmo ankɔhyɛ dan bia mu o asɔre dam ha sɛ ya sisa yi deɛ mo nyina mo ani tua yɛ last week nko a dan na ɔmo de no baayɛ koraa no na ayɛ cancer nyinaa wie ɛno ti na me sɛ mo ba ha mo ne asɔfo no nkasa yie ɔmo fura akyire nti masɔfo no bɛbɔ mamaneɛ sɛ papa wo mo sɛ time na yɛde pɔn na apɔ aso ɛnɛ nyɛ cancer de aso we mu deɛ papa yɛsrɛw sɛ hwɛ wɔn na ɔmo fura akyire ne sister bɔ dam ɔmo han ka na so ɔmo ntena ase na mehwɛ no ɛnɛ ne yire ɔnya no stroke no ɔne nipa bebre na yare stroke that time no aso ebi ewu ebi aka dan mo aso ɔno no deɛ ɛnɛ wo huri hyɛ nyame odifo na yire ne sɛ wɔpɛ so wɔkasa maame wo te sɛ hallelujah anɔpɛ me gyina ha mɛda papa ase san sɛ nyame nam no so ayɛ ade kɛse ama me paa na sɛ hwede bi so ɛhɔ na yɛte a yɛyɛ afuo ɛna me kuna bɛgye bi wɔ ha nti me ne nkɔlaa ne wɔ de bi so hɔ ɛda no meda anadwo meda hɔ a na adeɛ no ɛnam me sisi firi me sisi saa bɛsɔ me nan afei deɛ mentumi sɔre koraa mfiri me mpa so ɛnam asi fam na toilet kura me ntumi nyina me naso na makɔ na me frɛ me baba ya na ɔde kura ba ma me na me kɔ toilet na me frɛ me kuna me nya no adeɛ kyɛn me frɛ na me nya no ɛna ɔse ɛne ka ho bla na mate papa bi nka ɛwɔ Kofodia ha enti bla na me fa nkɔ hɔ ɛna me se na papa yi obetumi ahwɛ me adeɛ a me kɔ baabi a obi asese me nya yare sɛ bia papa yi betumi na kyerɛ sɛ yare na pa ma ade anante me ba me ho me na hyehye me saa beso me sisi me den kakra na me bedru Kofodia ha enti me ba me nante bɔkɔ na me betena kyerɛ ha enti edru akwankyerɛ tam na yɛkɔ papa hɔ ɛkɔ papa mama akwankyerɛ ketua bi na ɔse me nkɔnkɔyɛ me kɔyɛ me di so me kɔyɛ na wɔtwe kra ama ɛna me tumi gyina me na so ɛnante anɔpɛ ya me firi sɛ hwede bi so anɔpɛ tumi gyina ha na deɛ nyame nam papa so yɛ no me da me nyankopɔn ase ɛwɔ ne wayɛ ama me nti ɛnɛ na yɛ ade ama mo ɛnɛ yɛ woda awurade sɛ me mmoa me ti no maso ti bonko tena ase bon sema wo mo ebere o mo tena ase Bishop me maame sɛ awurade nyankopɔn enhyira o na abofra yi ebe yare na bishop wɔ sɛ yade na ebe yɛ no no abosome mienu ne bu nyinaa ayekuro ɔbɔ wasa ɛwa no enyae ɔde na kɔ hospital enuro bɛn no wɔntɔma no scan bɛn na ɛyɛ ntwa no wanum nuro akɔ hospital saa abosome mienu ɛwa no enyae wɔso obedidi a ɛgye so nipa kwabna ne gyina abofra yi akyi na wasɔ ne bo ne sei eti kokɔ ne gu n'anum anu amia ne bo no ansa na agye akogu ne mu ɛnyɛ saa ontimi ne di saa abosome mienu wei ana obi wɔ oti a onim sida sɛ da bi mefa nko sida na wɔyɛ honam fam de na nkɔ a mefa nko odifo abɛte wɔ na nim so ɔmo akwankyerɛ a ne ho bɛtɔ no ti na last month program na yɛyɛ no wɔso ɔde ne bepia ha ya wada ana ɔka kyerɛ sɛ ɔfa ne mla fia da no pa wɔde ne baayɛ ɔma na akwankyerɛ bɔ mpa yɛ ma no yade a bɛtena ne so doctorfoɔ yi a ɛnkɔ no yade no atu ayira abɔfra itimi didi na ne bo ekuro ne nyinaa ɛkɔ a
wogina ha wɔde asta kɛseɛ ma nyankopɔn asta ɛtɔ so bio bishop wɔse ɛnkɔ ɛmfama wɔnhyia sida nyame a kasa mle ne ba no ɔbɔnsam ɛde ne kɔ asɔfo se ya na ayɛ nipa ne mu bi ma ɛnɛ ɔmo awuwu a ɔmo nka te asefoɔ no ho no yɛma maame na nkasa nkyerem deɛ ne ɛyɛ ne ba no firi sɛ ɔde ne ba office no na ɛwerɛho nsɛm nti mama na deɛ pa na ɛyɛ wo ba no dinka me da nyame ase esan sɛ akora yɛ ade ɛbɔ no no eduru brebe no nipa nyinaa yɛ po no ne papa bɔtɔm sika nyinaa sa enti a teacher fo a wɔn wɔ oti no ɛhɔ na okɔ school wɔn frɛ busa ne etu bɔfo ba enti teacher ni ba ko na ɔka kyerɛ sɛ maame nya gidie na fa akora yi me nkyerɛ sida na fa na kɔ sida na me wɔ gidie sɛ ɔde ne duru sida enkunimdie bɛyɛ mɔdea ampa me yɛ sutie di akora yi bai me bai papa hu nua na papa ka kyerɛ me sɛ maame kyena sa fa akora ne bra bɛyɛ ne ho adwuma ne ho bɛtɔ no ampa me di gidie bai mo hwɛ de nyame ayɛ me di akora yi bai mo a mo hu na so dem ha no mo hu ne yo wa kyia yɛ sɛ wa kyia so ayɛ ni wa fi wontimi ni di toilet so wontimi nkɔ papa duro na wade maame a me de ma no no ɔno maduro na ade kyia no pɛtutututu me da wa no bɛbɔ me prum sɛ sewa ɛyɛ sida wata no bi o sida wata no ɛne nyame ahyira so me ma no sɛ ɔmfa kakra ɔmo yere no tie ɔbɛdidi agye sɛ yɛyere no ɛnyɛ saa aduane no ntimi ngura nim eduru ha na achoku na aduane asan asan ne kinti mɛma yere no asan no kora koko no mafo so ɛka kyerɛ maame sɛ nyame ɔhwɛ sida safo no so na otie me no ne ba no ho bɛtɔ no ɛyɛ just last month ya o last month about 2 weeks ya July 2025 ya program no na akura ne gyina hɔ ɔba na akura na sugar ontiment die na ayɛ wayɛ wo sɛ enye yie hwɛ maame ya enti me nua no mo hyɛ nyinaa na me ka kyerɛ mo sɛ ya papa bɛka bia mo fa makoma eni akyire na mo de makoma di akyire a mukuta obutantim wɔ dandua yi mu amen amen yesu dino jo nyame difo me nua bai ne ɔmaame gyina ha ɔmo tɛ nyame ase nyame ayade kɛse ama ɔmo abai sɛ ɛnano adwuma bi a ɔne ne kunu yɛ no anadwo bi atwa mu ɛna awurade yɛ n'adɔm ɛde nyinsɛn ɛbɛto no so ɔfa afuro edi abosome num 5 months ana okonya accident yɛbɛkae a ɛnkyɛɛ bɛɛ abosome bɛɛ nsia na nso ne accident bi si from Cape Coast to Accra ɛma nipa 9 ewu wɔ kaa no mu na me nua bai nyam 5 months a wɔte kaa no mu bi nanso awurade preserve no na ne nti a awurade gye ne nkwasi wɔ no mɛba so me nua bai sɛ ɛnomu a ana ɔno maame ebepie ha na gye sɛ ne nyinsɛn no aba bedu 9 months twa sɛ ɔwo na apa ho 1 month ti on bepie ha papa on ba ye wo hwɛ no ana ɔka kyɛn sɛ akora no ɔda ne mu no ɛyɛ bɔhyɛ pa ɛno nti ana na kiyɛ kɔ attack no aku na nyame preserve wɔ ne abɔfra no nyinaa na ɛpa ho na wobɔ mpa yɛ ma wɔn no ma kwankyɛ no so wo ma na no nti wɔ yɛ awurade ɛnam wɔ so a wɔahyira so no bi mo de kɔɛ wɔn de kɔduru hospital me nua ba yi ɔbɛwo sɛ nsuo mpo enku no ana wɔ no aka no eti wakyɛ ɛwɔ hospital wɔ reina ɔmaame fa ɔyɛ ne bi ɛna ɔde maa ne nom yɛ ɔnom ɔyɛ ne bi ewie yɛ wɔsɛ atoans wa nsuo ngu no ɛnso na awoɔ aka no eti wɔn ka kyɛn sɛ wɔn fa ne nkɔ ward wɔn de ne kɔ duru ward hɔ a ɔkyɛ mu yɛ anabɔfra na firi aba te sɛ deɛ akokɔ ɛɛtu kosua eti sɛ nɛ ogyina ha sɛ yɛ wɔn firi Cape Coast all the way from Cape Coast and Oma Bakumasi said, Omo ba the Nyamia Seda and the Adansia Abro. Near a radical so edgy woman, Nyame Inshal, na Onya Kessie, Mona Nyamiasi. Papa Eda Wassin, Ratin Haji, Amen. Then William Rate. So I had to my from Amia, Minyan who need Papa dear. But when you call my dear and a summer and the dead and son and Pabua, a dear dancer, my men and G in the Duku. Because all the dancer catching in was it as a Yamia yard, the Cassia de Amano. Ningina say, and fear me a was you working away or moon in Sada 2 years in it. I'm a person that what didn't fear saying, a friend walk of 41. And I'm saying, and as a Maria Bua, not as a bell 41, no cry, and I say, oh, you're Chabran, and I was it there be so for.
wo mu saa de say scientifically wo mu kura 35 40 obebu ho otimi twabra nanso ye fie pa de oba wodi mfie duonum kura mpo na ugusu ebu nsa na nya last week ya na maame ba ko di adanse 42 years 42 years wa odi adanse mo entafe na papa bi ni kasa ne yemu ne wo ka kire me say osofo me kura me ti hoyi awo ama wo wiase nyina eyemienu pe na me so me pese be wo enan enti se ye mfie mienu nie na me mu me nsei me suro se me ti me ngubiom de to so mienu me suro se tire se yare ba beta me yafuro mo enti papa o tire se ba bia ni ho a won fa nkoye akwade to mame ogina me nchen wo so ti me ko hospital bi ho no ka number of tire me se homeopathic me boa wo so ti me ko a ebu ha doctor for say mejo 12 million no me twabo de ato no so ene ono aga se tue sika no ko animu a tue sika no ko animu a na wo ha adwuma mu yama no no hunu se akọ animu anso onya hunu sesan bi na brabo mu a no no ankasa no no wagye sika ne tue no no ayi ne ho abafie abetena fie was information there information center a tese awo ba bia wote there onim otese ontimi nka enhunu se information wa ha wonim ba bia betese ye bo information center ye ka duru asem bia no no watumrika no wakọ ho wo se wa duru ba me atime bu me nsa de a no waba no wabetua sika no wagye aduro no watua sika no wagye aduro papa was emfie mienu nie eka wa bode wo hwe nsem america o sese anya de behuna no anu mu no watumrika de ba won nten na bọ mpa ya ma na kwankyere papa wo tere se wo ya kwankyere wie no na watu miensa pepepepepe wo sori anopa bia eno ne se ta moja na egu for me papa wo ti wo huru bi da e ba na mako enum wo hwe se de wo sisiri ya na kire se nyame ya ade ama ne to gina ha wo se wo da Awurade Nyankopon ase de to so confirm ma Awurade na aye dana se papa nyame hira no ma wo sra nya kese asofo amuka no nyina Awurade hira mo no ntomo nkom amen Bishop me maame ogina me nkyɛn ɛda nyame aso sɛ Awurade Nyankopɔn hyira o ɔmaame ɛwɔ fie ɔnka bi nhyɛ mu na yadeɛ abɛbɔ no yɛde ne kɔ hospital yɛnkɔhwɛ a yadeɛ bɛn a yɛse ne kidney no ɛho aka Bishop wɔso ɔmo kɔtwitwa scan ɔmo maa ne nuru ɔmo yɛ deɛ bɛyɛ fɛ deɛ bɛyɛ ne sɛ ɛte sɛ ɛkɔyɛ ne operation ne ɛyi ne kidney no baako maame ne sɛ ɛnɛ mo maame nkɔhu me diifoɔ ansa na mbɛyɛ mo operation a mo ayɛ maame mu tumrika ɛbɛhu wɔn tumrika bi wɔn mɔ akwankyerɛ mɔ kɔyɛ wobɔ mpa yɛ de mpa bɔtɔ wɔn akyi wɔn kɔyɛ akwankyerɛ wie na wɔn sa akɔ hospital yɛ kɔ akɔyɛ no operation yi baako no wɔn kɔyɛ doctor sɛ ne kidney na ɛsi asɛe no ayɛ yie CJ Awurade apagya ne nsa wa wo hwɛ me a wotie me adeɛ bi ayɛ den yɛyɛ wuyadeɛ yɛ nipa sɛ asɛyɛ yɛ nipa sɛ ɛnyɛ yie wofiri Awurade anim yi wobɔ w'ani ate a Awurade yɛ ne yie sit down Bishop after the doctor no a wɔ sɛ me na meka sɛ me no operation no na baabi a wokɔɔyɛ no menim baabi a wokɔɛ wɔ sɛ me sɔfo ana mekɔbɔ na amaneɛ no ɔbɔ mpa yɛ ma yɛ akwankyerɛ yɛyɛ wɔseɛ ne na Nyankopɔn a mosom no monsom no yie nyame agye operation no yɛnya nyɛ ofie na fa ho kɔdi maame gyina ha wɔde aseda kɛsɛ ma Nyankopɔn status bi Bishop wɔse ɛnkɔmfama ho mama de Awurade ase nyame ase papa me da wase nyame nhyira wo no asɔfo saa dansie nyame nko a na etimi yɛ amen sɛ wate adansie na ɛkɔ so no program ɔkɔ so ɛyɛ October edition ya ɛnɛ na yɛhyɛ program ase ɛnɛ 24th ya ɔkyerɛ na ɛdi ɛkɔ awieyɛ ɔkyerɛ 25th ɛyɛ anopa 9 o'clock ɛyɛ atwoma Koforodua Kumase baabi biara a wohwɛ yɛ firi wo so wobɛtumi aba ɔkyena ɛna ɛde program no ɛba na wie wobɛtumi de w'adwuma ho bibi o documents bi abɛgyerɛ Awurade anim sɛnea amanfoɔ si di adanseɛ no wɔn nso so a wɔhwɛ me a otie me no wɔn obedi adanseɛ shalom nyamedifoɔ Awurade Nyankopɔn ayɛ bi na maame a wɔgyina ha yi onua bɛma ɛne de wɔgyina me nkyɛn na wɔyɛ me classmate and a schoolmate ne nyinaa sɛ ɔkɔ Kumase high ɛhɔ so na me wieɛ na ɔso wɔ bɛɛ si dɛ worship center no 9 months mu ani na ne sister ana de ne ba ha na ɔba ha no adeɛ baako a na da ne so paa kyerɛ sɛ nimonyamfoɔ sɛ ohwɛ na yɛato na asawram ɛne sɛ wɔnom nsa
ɛne wotumi twa bi sɛ fine ɔsi weed yɛ ne ɛwɔ nom trama ɛwɔ nom na apɛtɛse ɛne black label ɛne red label ɛne deɛ aka ne deɛ ɛne ɛwɔ fa wom ti ahomakye koraa wɔhwe bi ahomakye bɔkɔ a bakɔ frɛ no na da so wɔ n'ani so ɛnti n'ani so ɛnum na ɔde bɛwura mu wɔ ha papa ɔso wɔ baayɛ no ɔmo bɛka ɔmo asɛm ɛde kyerɛ o ɔmo ana kwankyerɛ kyɛ sɛ ɛnsa nom no sɛ 2 years sɛ mmemeyɛ 9 months mu nie ɔnom nsa pie mu a deɛ di kan ogyina ha ɔso wɔ da Awurade ase deɛ ɛtɔ so mmienu ɔkyerɛ sɛ ɔpapa a ɔde ne bɛ wiaseɛ ɔne maame ntam ate nti ɛba saa no a papa bi wɔ hɔ a na kyerɛ sɛ abɔfra no ɔmo nti ɔmo ani na ɔmo ahwɛ yie ɔkyerɛ sɛ papa no mu wɔnte ne nkampo na nkampɛ sɛ ayɔnkoyɛ bi koraa bu ɔmo ntam tiri sɛ ne nti ne wɔte hɔ a kyerɛ sɛ ne ho kyere no wɔnyɛ adwuma enti program a etwa mu na ano yɛ yi ɔbaa bi because efiri hɔ nyinaa nyame yɛ maa na wɔgya nsa no mu na wɔde ha ayɛ ne mpa ɛbɔ fie a wɔba enti wɔbaa yɛ no mpa ɛbɔ ɛkɔ so wɔte hɔ a na ɔbɛn sɛ ne phone ɛbɛlɛ wɔsi efie soso no ne sister ɛne wɔn nua baako ɔna wɔn fɛ no PK ayɛ sɛ PK de wɔ abɛbɔ de ne sɛ wunim na nkasa enti kɔɔ ne ba yɛ wɔhwɛ ne mu sɛ yɛ wɔn ho nipa korɔ ɔfa phone na apɛ ɔbɛte si yɛ ka sɛ PK na wɔ hefa na kyerɛ sɛ ɔpapa no a ɔntɛ ne nka no ana afrɛ no ɔmmɔ nsɛm yɛ ma Awurade ɔpapa no frɛ no a ɔne ne di nkɔmmɔ asɛm papa no ka kyerɛ no nyinaa ne sɛ mate nkɔmmɔ ne madi nyinaa no na sɛnsɛ yɛ a me ne ɔkasɛ deɛ gye sika ɛyɛ ɛnka ne sika no 50 million na fɛfɛ biribi fa yɛ na ɛkyerɛ yi no yɛbɛhwɛ ne yɛbɛyɛ afo abrabɔ ho nti wɔ so wɔgyina ha deɛ Awurade ayɛ ama no no ɛboro no adwene ne nte aseɛ so ɛhyɛ ne nti wɔntumi nka nhyɛ na ɔbɛda Awurade Nyankopɔn ase sida Nyankopɔn na ase deɛ ɛtɔ so mmienu ɛnkɔmfa ma wo sɛbusuafoɔ me a meka sɛ yɛfrɛ me Kwaku Asante Peter ɛmi sɛ dodoɔ na bɛkae me wɔ sida mepamekyɛw ɛnɛ megyina UK aburokyima mu a na ɛyɛ papa na Nyankopɔn nam ne so ahyɛ ne ho animuonyam ama ɛnɛ me nso so maba abɛduru kurom hɔ bi meyɛ video yi na media ma obi biara a ɔwɔ asɔre fie sɛ ɔntwɛn Nyankopɔn anim na ɔnya brɛ ma Nyame na Nyankopɔn ɛwɔ brɛ ma obiara papa nam ne so ɛnɛ kae a ɛsi ha yi abusuafoɔ sɛ muhu a bɛduru kurom hɔ a ɛnkyɛ ɛso so papa akwankyerɛ ne mpaebɔ ne kae ɔkaaka yɛ nti no ɛnɛ kae a mɔne tua yi sɛ bio me ne mo kasa yi Nyankopɔn sa no dwuma ne bi ɛnso hɔ a nduru afe na so wahyɛ ne ho animonyam wɔ nneɛma bebree mu a danse ɛboro saa ana mobɛte ɛka na me de ama obi biara ɔhwɛ biribi firi Nyankopɔn anim na saa bere ne nsa nka nyɛ sɛ ɔnya abokyerɛ na Nyankopɔn mmerɛ mu no ɔyɛ ma ne yɛ fɛ me a meka sɛ sisi yɛ no ɛkwan a Nyankopɔn fa so ama me nsa aka adwuma wɔ kuro mu ha na me nsa aka nneɛma nketenkete bi a m'ani kura da titi mpo animonyam kɛse a wasa hyɛ me ne me yere no adanseɛ kɛseɛ paa wɔ a yɛbɛsa bɛdi ahyɛ Nyame di animonyam afi na ade akye a ɛnɛ mankɔ adwuma nti me nante kakra na meyɛ video yi na abusuafoɔ mu nyinaa mohunu deɛ Onyankopɔn wɔtumi yɛ obi biara a wɔte hɔ a n'abamu abu biara no anaa deɛ wɔhwehwɛ na Nyankopɔn ɛnyɛ maa no onya abokyerɛ no hunu sɛ brɛsɛ mu no ɔyɛ ne nneɛma ma ne yɛ fɛ ɛsɛ mo sɛ obiara nya abokyerɛ na Nyame bɛyɛ ama n'aborɔ so ama ɔno koraa no na danseɛ bɛkyɛn me die Onyankopɔn ka mo ho na ɔnhyira obi biara ɛdi mu nyinaa gye Nyame bɛda mo ase Sida for Christ Usiafo na menka mo bye bye abranti da ne sister de na ba na awere hosem ena wayɛ nice guy me say send your city bi abra Yesu nkan obagye wo na awere hosem no say yemo bebre no ye nya nua ba se na waso yemu otua ye role fe wa korokoro ye maame wo breye korokoro ne nua no kyɛ ansa otimi de ne wura so yemu bebro bi ka asem ba ko bi ne kyerɛ ana na bemabu na wa yiwe firi na brabom aso ne sister de ase men trans ma me nua yi say and say that sister Nyame nhyira wa adwempa abrantie enmunyam ka Awurade me da Awurade ase wa brabom ka kyerɛ sɛ manya de me mpro ho
nyame ɔwɔ nipa ma wo na we are just a beginning nyankopɔn hyira da awurade ase papa didi kan me da awurade ase so de me be na me sister so de me be pia na afei so ase da wo no ensan ko ma wo papa on hyɛ wo den wo ne ɔsɔfo nketewa nyinaa ɛkɔ mu board drums ushers obia na me ka chi obi bia wa sɛ papa we nyame de ne yɛ adwuma nti wo a ufi sɛ waba mu obu no emre ese ni nyame bɛ hyɛ no ho ani papa nyame hyira onye okese amen odifo yes sister yi ne kunu awa abrokyere ɛyɛ Germany na ne kunu no awa adamfo bi so wɔ hɔ a ɔno so kɔ Germany hɔ na ɔkɔfa nneɛma na waba Ghana ɔkɔfa nneɛma na waba Ghana saa aberanteɛ na ɛba adantuam ha na ɔbɛhunu nyame tumi ne nyame ahoɔden a ɛyɛ adwuma wɔ ha nti ɔkɔhu tibia sister yi kunu ɛkɔm ɛwɔ Germany ana ɔka kyɛ ne sɛ menim baabi wɔ sida worship center wɔ atwoma kɔfori dua ne hyɛn ne nti ɔwɔ aburokyerɛ deɛ nanso bɛma wɔ yere akɔ hɔ a mediri sɛ nneɛma bɛsesa ɛde ama wo maame anaa papa no wanyɛ ahyeɔden ɛhɔ na ɔfrɛ ne yere ana ɔka kyɛ ne sɛ asɛm a madamfo yi ɛka nie enti bɔmmɔden ne to anammɔ na yɛ ma me maame kyerɛ sɛ ne kunu atena Germany aburokyemam for 2 years wɔnyɛ adwuma nyɛ na kyerɛ sɛ amafie ayɛ dene deɛ bɛma no ankasa kora bɛdi ɛwɔ aburokyerɛ hɔ so ayɛ den ɛna maame adi so no to mmirika baa yɛ papa na ma na akwankyerɛ yɛyɛ maame gyina ha ɔka hyɛ Awurade Nyankopɔn animonyam sɛ ɛmmerɛ a wɔma na akwankyerɛ wɔyɛ akwankyerɛ wieyɛ okura wɔtena Germany for 2 years a wɔnyɛ adwuma nyɛ no sɛsɛ wɔnyɛ adwuma ayɛ a na wɔgyina ha na wɔka hyɛ sida Nyankopɔn din animonyam papa wɔsi ase dɛ ɛtɔ so mmienu ɛnkɔmfama wo my sister na Awurade ase meda nyame ase papa nyame nhyira wo ɛwɔ mo mpaebɔ a mobɔ ma yɛ adom ne nti amen odifoɔ aberanteɛ yi ne ho adwiri ne yie na ne nyinaa ne sɛ ɔwɔ no office a wɔyɛ contractor wɔyɛ real estate developer na nkurɔfoɔ bi afiri mu man so abɛbu no anya sika twitwiri die na ɔbɛka ho asɛm aberanteɛ ɛsi sɛn praise the Lord papa deɛ mɛka ne sɛ Awurade wo nhyira wo amen ɛm sɛ obi baa 10 years 1 year baa me deɛ only 1 month na deɛ Awurade ayɛ no ɛso amen 6 January ɛna incidents no ɛsii na my wife nso deɛ ahɛyɛ na ɔba mpaebɔ enti mekɔ fie na mekɔka asɛm na ɛsi kyerɛ no asɛm a obie na na ɔka yɛ ne sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ adwuma ɛsɛ sɛ ɔmode sika no ɛyɛ den ɛba ɛna msɛ sika no deɛ ɛyɛ den na ɔmode aba saa bi wokɔfɔ ɔmo wɔ he ɛna ɔse yɛbɛkɔ me sɔfo hɔ ɔka yɛ na menyɛ agyidie na msɛ mate ɛma nyame nhyira mo ɛnɛ maa mo nka amen papa meti aseɛ ɛna me ne me wife baeɛ yɛde asɛm no bɛto w'anim ɛna woma yɛ akwankyerɛ yɛkɔe ɛna ɔkɔ asɛm ne sɛ mekɔyɛ case koraa polisifoɔ no sɛ o papa ɛbɛyɛ a gya akyirɛ die odifoɔ asɛm nyinaa ne sɛ papa yi ɛnam sɛ ɔne foreigners ɛsa yɛ adwuma nti no nkurɔfoɔ bi firi ɔmo man so ɛba Ghana yi ɔmo ne di nkɔmmɔ through the internet sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba na ɔmo ne mmienu ɛyɛ contract bi nti no ɔmo ba Ghana nti ɔmo ba Ghana ɔmo bɛyɛ na ɔmo ka kyerɛ aberanteɛ sɛ no yɛbɛduru ha yi etu asɛ yɛ sika no yɛsesa no ɛde kɔ cedis na sɛsɛ no dollars no ɛnam sɛ yɛn nua baako ɛnam kwan so bɛn ne nti no sɛ ɔwɔ sika ɛwɔ ɔho a bɔmɔden sɛ bɛmi yɛ sika ne yɛfa hyɛ nneɛma ase enti papa yi si ɛnam sɛ ɔmo ka asɛm a ɛgu na so ma ɛyɛ ne denti no opagya ne sika ɛyɛ 28,000 Ghana cedis on currency 280 million ɛna ɔde ma nkurɔfoɔ no ɔde ma nkurɔfoɔ no a nkurɔfoɔ yi si yɛda yɛ ho aba ɛnoa no aha afei papa afei deɛ yɛde baeɛ fɔ no koraa sɛ ɔnyɛ ɛnyɛ deɛ a ɛbɛyɛ adwuma saa bere deɛ ɔmo firi ha ɔmo kɔ nkran anaasɛ ɔmo kɔ sunyan ɛna me se mate yɛbaeɛ papa ɔma yɛ akwankyerɛ 1 week pɛpɛɛpɛ na anwanwadeɛ ne sɛ abere a yɛbɛnya deɛ ɔdi nkan no akye no no meda hɔ anadwo na mesoo daeɛ na mahu sɛ ɔmo mu baako ɛne obi gyina hɔ a nipa no wohwɛ ne yɛbea no a ɔyɛ dunsini na asɛm a ɔka kyerɛ no ne sɛ baabi a mɛma kɔ no powers no so kyɛɛ ne deɛ nti nyɛ adeɛ a ɔbɛtie bɛwo nsɛm kɛsɛ paa ma Awurade enti ɛhɔ a na m'ani teeɛ na m'ani san baa me ho so huu sɛ nkɔfoɔ no koraa no sɛ ɛnyɛ anikan na ɔmode yɛ dɛ ɔmode nam
enti ni tietia ne tenti said na watwe pepepe edu ye na manya ba kwa chi no police for no kra wo kra eye wo nwanwa wo si eye dai because ye kra ye security intelligence no sa de we no eye wu kwa fa so a utimi ye dai e chi no na de twa to ne se adwuma no enkoyie na nyame de ode ye ba no se na nya no nko ampo na na wo de enti a wafre ye within last week ABC this week I was able to do a transaction that Radia Maya benefited 17,500 Ghana. 175 million. Now what to pay? Papa, was you buy a baby up until no? A case in the honor. After what quiet and your master brought Tane. I'm an hour to back up. Why you to my son and for sure 175 million cities. Old currency. Just 1 week, a Juma here in Fasonia. Within 1 week. Within 1 week. Now, Papa, they tell you say, I go for the children, so I can't solve this kind of paper. Now, me back and then I pay me bedroom here. Ena, or some friend say, I feel the woman demand there or your gun and the say, oh, my share. Now, on CC case, you know. Oh, my sham, I'm a rade. Me will give you, sir. Nyame weke. One no more 70. Misigano, a papa. And the American say, About yes, demon. Jesus. Bishop, I dance here, Cassia Radia Mama Mini, Abofrea Watama, me, Buanyabo Somenso. Now, you really be born and Omadenico hospitals. Bishop Akulana. That's a canon on your bosom so cause of what I beat me Nante. You're crying crab in your 7 months and no crab bishop. And what they know with your wires a category. I don't have a son, I'm crabbing more. God bless you, Bishop. Mammy say, Abosumin so, Yaria born no more hospital. Ya check about Freya, ya say, Nakoma no tokro da home. And any painting in society is a coach straight in a crazy achia. In Takrana Yale, Jisa, Omuyano operation. Operation also Ghana, Omuntimi yet, this year the crab retreat. Mammy so upon a cinema, she knew her, or Reverend Hoa, why I said to her. And to the essay and say, what did any church and Punyankopo, and will be children her, said Omara. Tinano and will be PMU her 2 weeks ago. Bishop also Chena Quanchere. Now a bra, when Yankopo Namo so a Chena Quanchere. Papa was what the coffee and check, and now cray, essence sinning, and I do know, at the etche, or say a crazy sinning, oh, Bishop, or say a one or Kai say, in Sua, I'm our boss on pie and a biwum, and would two go a crazy, so a while penna cray and yate. A crayon, Mammy Chema was say Obiwa or Sensinia, then said you in any mono. Now crying night or Pomukra and Poa, Nanina Tuagusu, a Fitano Quano, to me in Ako. Bishop was say, Efe, Nanusotin at Yacha, not the Nasa Babium, Omora said in a hospital. Doctors say, and said there be Omoya one, no Mutimi Circulati Aculano, no Mutimian Wojuma. And one was a main Michi Onyankopodi, enti oil Ewaha, and Sua Ewaha, Mesofa Bosompire, Bidiba Capray. Doctor say, hey, Mammy, would you do so? Was the doctor out there, Mammy, Sawan Soria, Modia, the Omupes, and we be Amonia Colano, Namejana Mamo. Papa also what the oil on a car Corano, Edin Sono Runanimano, Onyamia Dom, Akrana Soria, hey, Akrana Sori, well, oh, Mary, so Mary, Akrani, I said, you're on your lay, and this is a bishop, as some Mammy Kenyan say, Omubesa Quay and the test the beam, no more we say, so need to the alternative because doctors know, and your mama was say, almost a mammy where you do for bar, and also on your day, almost tears here, and was a demha. Mammy buy a watch and a dance here as a coma tears in so, because when we yammy to me, when in a new war, our prayers are bank, come okay, we say, Yammy, anyway, there are the answer dances, so there be also I am the war, a radding your mouth, we and Yamen San Juma. Amen. Amen. Pacho, Mijina made a radiasi. A son says, I didn't know, me banaka one colonum, some panom dom coto, some colafon, you know, be a no young one. Some may buy it yasia. Oh, Nasranam de Beman Copo. Amen. Bishop, you miss we shroud, say, God bless you. Mammy, Nebanie, Anna, where's your dear? Nana, get where's your dear? Or Nana, Mo, Papa.
ne nana wei gye ne mu ana dɔktafoɔ ɛka sɛ ɔmo betwa ne nsa ɛwɔ kɔnfoɔ anɔkye a ɛda no na nkora a yɛkɔtwa ɔmo nsa ɛyɛ maako ɛnson a na abɔfra wɔgyina ha yi maame nana no wɔka ho bi na wɔtɔ mmirika baa danduam ha bɛgye akwankyerɛ de kɔɔyɛ ɛne dɔktafoɔ de kɔsi ani ɛwɔ kɔnfoɔ anɔkye sɛ ɔmpene ta ama yɛntwa ne nana nsa ɛda no ɛyɛ mmɔfra maako ɛnson no maame akɔgye ne nana ama nsia a ɛka yɛ ne deɛ yɛtwa wɔn nyinaa nsa ɛnam akwankyerɛ a maame bɛgye yɛ na wɔyɛ yɛn ti na si de Nyankopɔn tumi a ɛda di wɔ danduam ha na wɔma ho kwan a adom no yɛ adwuma nti no abɔfra ne nie a ayɛ adansedie wɔ danduam ha sɛ kɔnfoɔ no te nyinaa di adanse sɛ abɔfra yi anke bɛtwa ne nsa nanso ɛnam si de worship center ɛne twɛde apɔ Nyankopɔn akwankyerɛ a wɔde ma ɔkɔyɛ yɛ ti seesei abɔfra no nie yɛnyɛ ntwa ne nsa ɔmmɔ nsɛm kɛseɛ ma Awurade. We awon adwuma Yesu nko an etimi ye. Nokwasɛm. Obu wa se ya na to no an nsa yetwa ne na yetwa. Wo adebɔne nto. Damedifoɔ ne nana kyerɛ sɛ ɔkɔgye ne ba wie yɛ pɛ ne nana wie yɛ pɛ na yareɛ na yɛ ne nsa yareɛ na ɛnam so ɔkɛ kɔtwa abɔfra yi nsa no na adane de aba ne so a kyerɛ sɛ ne nsa kora wɔntimi mpagya na nka mpɛ sɛ wɔyɛ ne ho biribi ɛnom wɔnante kakra kɔ asɔre kɔpie asɔre ama wɔsɔfo bi yɛ sɛ ɔbɔ mpa yɛ de ama no a ɔde ne nsa kaa ne nsa no yareɛ no atu ba asɔfo ne so ama asɔfo no so nsa bɛyɛ ne ya ama asɔfo no na kyerɛ sɛ ɛne saa deɛ a fa ne kɔ odiyifoɔ Albert hɔ ɛwɔ Sida worship center menim Awurade abɛsɛ wɔ ne so ɛne nneɛma tɔde apɔ Nyankopɔn nam ne so yɛ na megidi yɛ sɛ wokɔ a saa wɔ yareɛ yi ɛbɛfiri so papa maame anya asobrakyeɛ otomirika ba ha ɔma na kwankyerɛ ɛma ne yɛ ɔyɛ yɛ no ɔno no nsa ne so a ɛyɛ ne yɛ no ɛtu yɛ a ɛne so ɛkɔɔyɛ papa ne kɔ wie yɛ no ne bɛnie wɔwie secondary school asɔ da so wɔ mu ɔda so wɔ secondary school ɛhɔ na yɛyɛ no so sɛ aba ne bɛyi so ɛyɛ bɛɛ last week or last 2 weeks 2 weeks pɛnie papa de ne bɛgyina anim ha tie mfa no na ɛwɔ ha wɔtene nneɛma ne ɛdɔɔso maame ne osu ɔbo wɔ nneɛma nyame agye no afiri mu no sɛ ne atoto maame wɔ nyame agye no afiri no nyinaa mu no ebi ato obi sɛ sɛ wakam wa maame nyame agye ne nana wagye ɔno ankasa ne ba nso so last 2 weeks ɔntumi mpagya ne nsa ade no abɛyɛ ne nsa ne nana ne sɛ pagya nsa ma yɛhwɛ ɔmɔ nsa ma Awurade ne mmienu no nyinaa bɔ nsa Jesus Nyamedifoɔ na nam sɛ sunsum mu nneɛma wodi ka ehunu ansa na apio honam mu no maame na nsuo gu no because the Awurade ayɛ no ɛbura adwe ne ntiaseɛ so ɔkyerɛ sɛ abɔfra ho atɔ no ama ɔkɔ fi otimi pagya bucket 34 tetedeɛ no ɛtumi soa ama sɛ sɛ wɔgyina ha wɔse wɔde Awurade Nyankopɔn ase medanya busenum mihua nana ne nsa busia na no pampan wɔ no ho Doctor ne ka sɛ obɛtwa no mi hu sɛ na ɛsɛ wɔtwa firi hɔ bonkum no enti nifa na wɔde nnuro no fam amena bɛbɔ wei no ho ban na ɔmutwa a aha nipadua no no nsuo ne san na nursefoɔ no bɛtu no na ɔmantu na ɛsɛ atwe mogya ɛna atoa nso hɔ a wei no nso dane te sɛ wei no a afei dɛ ɔmu nso mbɛsɛ atwa wei no na mesi mema mu ntwa wɔmbɛtwa ne nsɛm yɛ no nyinaa enti sɛ baako no mpo di anka na mapiri na wei no saa bɛka ho deɛ motwa wei na mbɛsɛ atwa wei deɛ mɛdɛ ne matumi ahwɛ akwadaa yi mefrɛ papa bɔ papa amaneɛ papa sɛ maame nyame ayɛ awie mesi papa ɔmu de no adu theatre hɔ meduru hɔ akwadaa yi si nana efrɛ no pa bɛpem sɛ bla nsuo kora nka ama no mene diiɛ dɔkta ne sɛ wɔbɛtwa me nsa no ɛna me sɛ makɔ sɔfo abɛte hɔ nom nti nyame ayɛ awie ampa dɔkta ɔma wɔ nsɛm ma Awurade ɛdin no tumi wom ɛdin no Yesu din no mama nyame na agye mede ɔno ɔma nyinaa hyɛ Yesu mogya wo a wɔwɔ ha sɛ Awurade ayɛ ama maame yi a wɔn nso deɛ no Awurade bɛyɛ wɔn nso so a wɔhwɛ me a wotie me no saa mmerɛ yi fa wo nsuo na wode si TV no so o documents no na me ne wobɔ mpae mehyɛ nyame tumi sɛ mmɔnwura nsuo bi a wapagya no nsuo no ɛnane Yesu Kristo mogya nsuo no ɛnane nsɛnkyerɛne nsuo no ɛnane ayaresa nsuo
documents bi odi egu TV nanim odi egu radio nanim wasom ewo o phone so Facebook YouTube nyina nyame tumi me fra adanse se entoso oso nyame ma wa danse honhoma danse honama danse urade mie kwan ema na oso mfa wa danse mra wo yeso demo ena mashra so amen. Shalom, peace, bye bye. Praise God, praise God, praise God. Minister, Dear,